Akoma FM, 87.9. Mr. Jale, we are for me, and you for me. Can you correct? Not the dead, but the I'm a fan of them. I'm not going to say, Mr. Jale, put your shop for secondary school. Every necessary question home. Preaching. Suffer. Suffer. Are preaching? Who preach our motor collection now? And so who preaching that? Madam, who preaching that? Preaching, I'm telling you, who tried we are then? Come among the vampire mom, no money collection. What preaching that? Madam, preaching, come here to preach. Who preaching that? Madam, but the party preaching that. Then they can't know what I want to be aware of my vampire. The vampire mom, already you can come to grass. What they become, that one. And yes, Mamma, people selling that can look not more by what we are seeing. I can't not to progress in their mouth. The non for us. Say, Madam, too. You may have this. I don't think I will walk on to Eric, a daily junction. Master Tim, what I say. Vampire much. Who get through your domain? When young or day, it's they come up from a real episode of one, Fab one. And I'll cut out the door and see all your body and two better body and what I say. So, what are my bringing a camera and preaching and Yamiasa? Other one for in your own ferry. Who ferry so for your meeting when you pay sorry for the body were journeying. What for Bible preaching what camera? Madam Bible has been coming for Bible to do the cookie. You guys animal coming away. My book says a gem or a canoe. Not what that is. I do not was done now. I didn't know what a car. I look as I say, I'm getting I am the Yaman. My mom, I brought I'm not happy. I'm not set up. If I say, it's more like a man, I said, because but you can have it or to see the house and see them, the amount can kind of say, be a young with them. The walk, I was 50,000 times. One, you could put things in 5 years. Church or cratten. Man, look, I say, again, I'm not a fighter, not your cratten. The country is on trade to beer, the cool beer, and the tomorrow, walking down with a drum. Or the question of the beer. And so I answer my basic massacre, my son, and my stores. The best say, just number 2 has to be. Maybe the amount of Marcos, maybe the working tires, and I remember. Now, what one cracker? Yes, the mountains in the show.
Nsem baby to nsa wo efe ne ya okoho onye okan kasa kokodum sa wo baby sha na fo oso kokodum sa onu ka credit the ban baby ma me ensa okan okre enipa de me jame ma ye meka kan okre me chesa ensa no bi ho na okopa ni gini ba ko bia no ma me wo becha ne baby ma me ensa no no sen ensa no se ensa obenum no sebi wa wo ja na so kontimi ni san onu jira ne na so na onu tetuto ga tema akofa onu pa obo oba beda obo oba run dem won say wa obo a say oba no be ma tuna che who study ni bibia onu mi sa bebre pa so obo a na ni ade na pampo mo nsi se be sane no na ni nsi fi ni na pampo ya me pa cho be na ye ju ama me onu mi sa pa onu ensa on kas ane no musa nti wakwa twene fisa no bia bi pen ba sha me ma me nana bobuom ana mo fa ko be ma o ton sa ho me ko ho ana afro de be fe no ogire no bo me fe no ogire ai kwada kwa me fro ko fa nti so fa fun ko ba ma me e ga yesi ma be de ko ba 12 Mr. Jare medai ai no mo de coins ne ton ho sa ho ge mo ai no cha sa oge hono ni fo gang fo no gona no computer ata game e ma no ko hwe fa ne bag bi kani nya kire ni ma me enu ma me si yo maka mate ade so sa koi e ma me fem fogo papa e bo ni din e ka jen say papa ne ba ha obla oboni me ma me na ho me ko ho e ma me ko bu fi say pensa mo e na ebi ana ayi no mo hwe go mo snuff no mo ana japo e bia na wanya code onya code jo o sign snuff no so ade wo hia eno so ya me hawo e say me hia de na obeye wo fie ma me na so be video ene onom nsa no so ade na obeye ma me pacho ensa ewiki ko say the me boy no let me ko ne atambo ni say the open to kasi jale e be to me bi no utimi nya ko a e dey enko me ma skedi o kan be skedi a en kan me kasi be dey be mo ade ensa no do ena sa ayi na o che no wa mi na ni e du ada papa mama Eric jare ma ko kakran wudna kwa ho kakra obi du wa jawu ya no ma kakra no ma no pa ko din sika ko to chacha ko benya bi dia ma wo sa adie na wo yele kan wo ntubi mama chacha na wo kan wo ntubi mama chacha na wo ka sa ntubi ma ba di bi pasa adie no e dia sa na ya o ba bi abeka bia wo bi pa sa bi abeka bia ene le we na mama na wo to chacha ni bi da chacha na mama me ba tu pa na nyele bia sa ana nsana o kan fu ma no ko wo chacha ni bi o yiri nka che o se won pede jai o ka o mi do ka sa chere mi o ka en wu jai ya na da so yo ba jai ni jogi mi jana nsana ko o kan kwa ni ko na ko ka to fe crab ba ko na onu ma wa ko nu sa pa abota wo yes ge mi sa mu ma no bo onye bi ko se dia di na ko nu ma o nu sa ma ko ba pa Miss Afuna, the soft ladies, me in so the gentlemen. The baby, see, now, Zenzen. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. The baby, you shot on page, my can now, I've done up. The man worrying robbers and worry. Akoma
87.9. Money na your points will die at them. In the name man, I 2.3. I'm saying, Nana, Sika ready a mean here because minima dear me and if you are the Piazza 2.10. And yeah, Marcos, one name them to qua, there be Australian and no averaging out on any. In a witch, man, I catch yourself down below. Today, down below, me passion. I see a chess one but damage me. Down below, what but damage me. And you're down below, and you're free. What but damage me. Enti na me sister bi eja wana make us na down below ka ya no kan ya na kire sei se no oja ho no ba ho na kan se na se down below ka na mse na mpa cho ye nia eni na down below ka na se ya kire se eni na wa boda magimi enti Dena wawaro when you make him say wali say nipa won kan okoma asumja ba no won pese kana ne je de no e se me minim ka sa e be kama na ye de minim ka aha nti kan okure wom tiris na etino me say na epma me se me ti program nti bida say obi abodo na say ene de di abobi jini say onu onsu ba bi no that motive aso o do so company ti on bi na ho abu fashion embassy sia nti yan ko di abon pan china mu me ye hu na ko di pia na ke de wo kan wo bi makuma wanu demba wanu de mente sa ne manema no kan ko na yin da ye hu to e kan ko no ko na me de me pe no ko na me pe o de yi obi ya o ka sa na so when do we see come on sim na ma e me yan kan ko wo no e so wo ye gu so anora mo me ye mo bi na e da me do o tete na bla me pe ni da yo me pe ni ko asie ko fi do ji pa no na da e de ko o fi na na da e ba won kan ko do ko po ni awo ko do wo bo na so na so wo ka e so wo bi a Fatima, it's the idea to you. See, to was in Mubodia. Akoma FM 87.9. It's Akoma dance your night to me dancing all day. It's Akoma dance your night to me dancing all day. Akoma Akoma Come and cosy, I sent TV and cosy, and you breathe and cosy. If I saw my head, that's your man, yet to me, that's not all day. If I grow my head, that's your man, yet to me, that's not all day. I come out at you, I come out at you, my edge, never make it to come out at you, I come out at you. I don't tell what Nick Conwa, run a bisa. Akoma 87.9 FM and Juada Anne much boss many that to Swediasa. Yada Chedia Po Yankrumpon Ase and Pempen saw what the abedri and Yamotin. Yame ya dumua ochina na yeja match bosome no ekwan afiwe mu
ya yenhia BBM ewo 2026 agye afia ye bewra mu nyame ama wahunu abepem na da ya danase na onipa kra no oye bibi ma ona se woda na se a na ni gye na opese da bia no obesan aye bi de ama wo ebie mu nti ebra ye ni so na ye da nyame ase no na wahunu se ampa ne woye ma ye no aso ye ni agye ho no akoso a asan aye ebie mu de ama ye edi amegye so eye Marcos enunti medin no eye Marcos wohwe TV a Marcos utie radio a Marcos wohwe Facebook YouTube anasa TikTok a ne nyina da eye Marcos enunti no hyene nson se wohwe na se wo bodin a wo mo edin foforo bia obia ewo ne din obia wo ne program a oye enunti obia ne din se be ya enunti ne to din no aha nti no humia Marcos na wafrɛ me sana bibia atumi aye kama dwumadie no eye Akoma Nsem ewo Akoma 87.9 FM na wobɛhwɛ bi ewo Facebook a eye Akoma 87.9 FM ɛhɔ no wobɛfollow yɛn na wa like yɛn na wa comment na wa share follow like comment and share follow like comment and share ya like efa ema yen yes also na YouTube ya Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so every time you get notified share ema for so enya bi na wonom enhwe TikTok Kinwood Media na no TikTok na nya asem ketu akora oh moyade pa onyame enhira mo TikTok ni nyina ya na mo screenshot ya mo messages ni bi ba na nka mekenkan de ema wonom kama enti monkoso a na monhwe na monshare emfa ema ye na Nikki Pizza Fan Club GHUK Sanso na Ezra Fan Club Hamburg Germany wonum ebo ye chidom Free FM 97.5 ewo Techiman manager na achi hinin na pamfo won ya wonum ebo adwuma de mu eten na akua koko ewo ha ene ne wan ye fa papa chese wonu a hwe ne ho wa hwehwe ni mu a eja wadwo na wonu a feel ne ho a enipa bi ni wa feeling ne ho a ma eja wadwo a sa na ye wa mo wani anye a ho na be mo ani age ade yi a hyewi efe obi beka se efe na wani age no wa be hwa so hwa fom no obu ani gie enso na ade yi efe enu nti no wa nkamfo ho am wani anye a obi enye ahoye ane ani brenti ene nipa ni ahoto enu nti no no aye ni makeup no ma drum erade ma drum okay sanso na sikapa enso wa ha ene sikapa so wan ye fe pa na tade na wo hye no eboso esi so efe pa fata no ankasa ono so ewo ha sanso na Pastor Julius Naba ono so ewo ha ene obaye no ne raho na wahunu obi anu raho odi ufuo Ismail Haywood enso ha oboye chidom ene adontene se producer Bellucci edi yeko social media na yaw enso etai echre ebi na mamenka asem wei encheo ade ba akubi wo ha ha ye ni papa emano eji eji ye nigye anase ya sumdwie edi free yensem eyade a ema enipa nwinwi hunu ye mfaso bia eni so mame ye nyina ye wo adwuma mu hayi ema ya wo program yi so eye 2 example ena mede ema no watumi atemase ye pa eye 2 akua koko ena afi sikapa womo ne ma ekati ni eho but ye hunu say enkomo bi a ebi amene akua bedie no ebi amene an enni enkomo bi amene an bedie no ebi amene akua enni enu nti wobi di wobi hu yawo a wonu a won kan kire nipa no nso no odi ya ohunu ene sen ebi ana meni akua edi nkomo na sikapa eba na bi a enkom aksem no aye ka no ye gyan
ɛyɛ ama ne nyɛ sika pa sɛ ɛne me ho nkɔnkɔnsa ne yɛdie akuya ne ma edi me ho nkɔnkɔnsa ɛno nti na meduru hɔ no a asɛm na wɔn ka no wɔn agyae no mepa akyɛw ɛnyɛ nkɔmɔ bia na obi ti bie ɛnyɛ nkɔmɔ bia ɛna obi ɛti bie ɛnyɛ nkɔmɔ sɛ obi pɛ sɛ mepɛ sɛ ebi esika pa te nkɔmɔ a me ne akuya di a me ameka kyerɛ no the fact say man kan kyerɛ na meka kyerɛ akuya no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ nkɔmɔ a ɛyɛ me ne akuya ntɛm ya me mpɛ sika ba tie but ɔba na yɛ ka ya no tu mu no ɛnkyerɛ sɛ yɛdi ne ho nkɔnkɔnsa enipa te saa wo say ma akuya ne ma me kɔ no me ba no ma kɔ ne ɔmo di me ho nkɔnkɔnsa na odi ya hunu ɛwɔ ne mu Mama yɛnhwɛ saa deɛ wei because yɛma nneɛma hunu ne nneɛma fun bi agye yɛasomdwie ne yɛn anigye firi yɛn nsam ɛma yɛne yɛn ho enya ntɔkwa yɛn ho nya asɛm ɛwɔ abra ɛni sɛ yɛnya asɛm enti wo a wotie me wo a wohwɛ me yɛ a wote saa gyae na wo a wonim sɛ wowɔ namfofoɔ bi koraa mmienu koraa no a kɔmɔ a woni wei die no woni wei ni yɛwɔ obi a wo trust no it's not even about trust but many akuya yɛ adamfo nua wohwɛ yɛ age no a enti no sikapa yɛ nua kuma nti nkɔmɔ a many akuya bedie no mentumi ne an enni saa nkɔmɔ no nti meni ne di na an ne ba na meka ma no tumu a wɔse wɔ ma kama no atumi de wɔ mo di me ho konkonsa wɔnya me ho yawodie wɔnya akuya ho yawodie mi hɔ a ebi hɔ a ne ntesa ɛkɔ so wɔ afiefiem ɛkɔ so wɔ nsɔrem ɛkɔ so yɛ mantam ɛkɔ so wɔ adwumam ɛkɔ so wɔ baabi a nti mum yɛnhwɛ saa deɛ wɔ yie paa na wɔani wɔ bi ho yɛn ho na wɔanhwere biribi a ɛwɔ sɛnka wonya wɔanhwere w'ani gye anhwere w'asomdwie onyame nhyira sɛ wɔatie na abɛyɛ ne saa ma me okay na ɛnkyɛ yɛbɛkɔ na yɛne yɛn nua baabi akɔdi nkɔmmɔ na yɛhunu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛboa no mame ma no akɔ aba ansa mame memo akɔ aba Yeah, ena. mepacho pini afidie no ɛma me paa na ɛkasa vem ɛma me na adwoada wona me de wo fiti ase obi ekodwa na onya bie na wo aba abɛtɔ no wase ma tiri nya yie ma me ɛsɛ ma ne ma mfa nti no bɛyɛ omo ho monyomonyo na de bɛbɛ bia monyomonyo meto wo fie wa me tua wa kaka drum wa ya hye wodi Pacho ye frame Rashfa. Rashfa Pacho. oh asa na ne de din kan ya meti say di we Rashfa Rashid. Rashid Pacho. we ya sante krema na Pacho. oh I see wo worry woni be man tan akotu ba ya na De me papa ye kremoni. wo papa ye kremoni oh I see nti wo ma me na eye wo ye asantini wo ma me na ye asantini ana wo ma me Me papa ne mami nyina ya asante. eye asantefo but wo mo ye kremofo Wo tu bae. oh I see okay Mate Rashfa Rashida na Rashfa that's a na bae Pacho meti ahensan. okay Rashfa eti ahensan and bae ma menka Rashida no na we no wan hwe ya meka tre ma be 100 asa na ewie dwumadi okay enti Rashida every ahensan and bae Rashida ewie yi ewo akoma mu nsam dwumadi so wa akoma FM and afa woni atiri Pacho ye de boko. Me ni be ma bia wo mienu. Na no 2 weeks in no be fa ankwala ni say odo mo kwa akodi sala. Na Monday odo mo beba up to now on form mbai. Eye dan ti ampacho asema wo kan said ye wasi abu asem yi mu mienu mi amete yi pa nti wosi me mfa ma adwene mfa ho asai na menya ma ye we chire sem ni moto said ye wo chire ye no e de ne si ye chire ni nyina mu Pacho me ni na jai na o ma otimi be fa ankwala ni say o mo kodi weekends so o be fa o mo say o mo kodi weekends
wamfa ɔma amba ɛna mmea metoa ne kɔgye nkwalaa no mekɔe na ɔbɔɔ me ɛna mekɔ report asɛm no maa policefoɔ mekɔ report maa wɔn no ɛna wɔn hyɛɛ mmara maa ne sɛ ɔntua sika 3.5 ɛma nkwalaa no week biara nti ɔde ba a adekye a ɔmfa mma ɛna mefrɛ policefoɔ no ka kyerɛ wɔn sɛ sei na boy no yɛ ɛna wɔn sɛ neɛ ɔmɛtua sika no wɔ police station hɔ ɛna ɔkɔtua sika no to police station hɔ a na mɛma kɔ akɔgye ɛna ɔkɔka kyerɛ policefoɔ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne wɔn kɔdi sala nti ɔba abɛfo wɔn nyambɔ a Thursday na ɔde wɔn aba Monday nti policefoɔ no frɛ me sɛ bɛrima no sɛ ɔbɛfa nkwadaa no akɔdi sala nti memfa wɔn ma no ɛna mede nkwadaa no maa no up to now ɔmfa nkwadaa no mbaeɛ. Sala last 2 weeks. Last 2 weeks sala ya ɛna ɔbɛfa wɔn nti ɔbɛfa wɔn no 2 weeks ni. Ɛkɔ 2 weeks. Ɛkɔ 2 weeks okay nti bɛrima no yɛfrɛ no sɛn. Yɛfrɛ no Abdullahi Salam. Okay ɔyɛ deɛ ni. Ɔyɛ Sirimi. Okay when no ɛtena mfie bɛɛ sɛn. 5 years. 5 years ɔyɛ ɔho adeɛ. Pacho Devi. Aden ɔsi deɛ nti na wɔnyɛ ɔho adeɛ 5 years. Ɔsɛ ɔnyɛ. Devi. Deɛ nti sɛ woyɛ deɛ a sɛ woyɛ ɔbaa obi bɛsi ɔsi marriage material woyɛ marriage material sɛ nka ɔnsa paa ho nkɔfo ɔbaa foforɔ nka ɔbɛyɛ ɔho adeɛ nti deɛ nti na ɔsɛ wɔnyɛ ɔho adeɛ 5 good years wabra ɔnso ɔyɛ kramoni ɛna ɔnso kra no moyɛ asantefoɔ deɛ but mo nso yɛ kramofoɔ asante nkramo nti wei kra deɛ nka ne deɛ mu ano no. Pacho mi bisa ni bia ɔso ɔbɛyɛ ma ne papa kra ba bɛgye list nso me ɛkyerɛ na ne papa ne di free mu. Nti ɔbɛgye list ne ɛdi sɛ yansa na mo gyae. Ɔbɛgye list ne di bɛyɛ 6 months. Ansa na mo gyae. Pacho. Ɛdi na si ma mo gyae. Na ɔpɛ ma asɛm ɔpɔn adwuma wɔ mafie ntɛm ɛna ɔsan di matam rough. Ɔyɛ de adwuma ɛna ɔpɔn ma ɔma ntɛm. Ɔyɛ fitani. Nana wɔbɛfa no na ɔyɛ fitani dada na wɔbɛfa wie na ɔkɔyɛ fita. Na ɔyɛ fitani dada. Sɛ wate fitafoɔ nka dada. Wɔn si yɛ fitafoɔ ɛpɛ wurafoɔ paa mewie na wɔn gyina anim ha ɛbɛborɔ me. Saa na wɔn kaeɛ wɔn so kuro ne fitani adue. Sanse nsuo wura ba nsuo wura aduane wura ba aduane wura sobolo wura ba sobolo wura ho wura akyeke wura ne nyinaa wura nti yɛsesa no mo kye nti wo kofa wo mo no wa nkasa no wa hyɛ wo ho de dada so ɔte ase nti no wo kasa be man ye fitan ɛhefa na no pacho no mo wɔ sobolo na yɛtu ɔmo sɛ ɔmo wɔ askwa. Okay nti no ɔpɛma ɔkɔ adwuma a ɔma ntemunti ɛna aso ɔpɛma anaasɛ wankasa wode w'ani kuro twa wisi ahone santɛmo akɔkyɛ no ɛma no ɔpɛma me ankasa deɛ mahu sɛ ɔne ɔbaa ɛda mpa so but na metete wotete ɛna n'anum kasa nso nyɛ me maame mo kaa sɛ nka mawie SS ɔmfa kakra mbra na ɔmo nso so na menkɔ school ɔka kyerɛ ɔmo sɛ nyɛ ɔno na ɛbɛhwɛ me school ɔnim sɛ ɔhwɛ school wie a woyɛ ayi a awuraba a woanhwɛ a no wakɔ akɔfa doctor agya fitani nti adɛn na wɔ school mu na ohu wo anaa pakyɛ dɛ bi mewie school ɛne ɛno koraa deɛ sɛ na wɔ school mu mpo na wɔhu wo na agya ɔfa wo na ɔnyem wo ɛna wɔne wo yɛ deɛ a ɛne ɛbɛka sɛ ɔne na wo a boa yɛ ne ɛmfa no nkɔto school because ne yɛhwɛ ne school na wonni school mu a wawie deɛ ɛbɛsi dɛn na ɔde sika aba na yɛde a ma wakɔ school nti wowie GHS anaasɛ SHS wowie SHS na apɛ sɛ ɔto aso kɔyɛ dɛn na mepɛ sɛ mekɔ nipa kyɛ ɔkasa kɛse ma me pakyɛ na mepɛ sɛ mekɔ university na apɛ sɛ ɔkɔ university na wonya sɛn wowie SHS no woyi sɛn na ɛtumi de wokɔ university woyi sɛn deɛ meyɛ deɛ mentumi wontumi nka
menkai. Hey, But me pass it. hey, na say me do me we school nya no. A chose me kai. We school fear say ni. Pacho me 19. 2019. 2019. Be 7 years ago. Pacho. Say drum pa e na won kai ye. Hey. We ni bra me school. Es me kai pa. Wa we 7 years ni was me refi de me refi say. Eh? Man, Ana wa kwa ngwahwe. me ko hey. Eh. Me ko hey cry me was sleep ni defi. Nti we school no we school na di say ansa na wo koshia no. Edi me school no me share no 2020. We school 2019 and na wo share no 2020. Okay. Na tama wo koshia no wan kan kire ni say bia mawie SHS na me pese me to aso adawro ma betimi aboa me ansa na nko bi mama. Say obeboa me. Okache me say obeboa me. And wan hwe amana mo wansa. Ntushia na di say ansa na wo fa first nyin say. Me share no September mu. Na me nyim November. September, October, November, na just say 2 months and I would de enyin say. Okay, ono na your first boyfriend. Pacho de. Okay, so ben what do you feel say? Seven I'm 22 years. We are school now 22 years. Pacho. And you say we feel quite no kakra na. I say we na susha nti we hu abaka say 17 years. We susha. Okay, I see. 22 years now no the time na mo boy. Nti wo hia no de o ma ne kokko wo family na asa bu nyinsan wie ye na ansa na nyinsan wie ye no ansa na okon mabusuafo nti eno no ne master ne koye yabusua ne nim ono ne side yo mu nim na busuafo no kopem ne ne papa ne ba ho na obai senko betu trinsa na me papa mo si de bi omo penina obi a satam na ma wo me second born obi a ma wo second born afi na mo si ade ombeje nkwase abu sika ti nkwase abu sika na omo je chomaje kwase abu sika sai achende papa nkanchiro nti omo je kwase abu sika sai one wa wo mienu nti na afi na papa ne ba ho ne papa no na ayitama wunyin ye no wunyin ye no omukọ be ma ne ba wo abusuafo ho wone ne master no eba me ma me ho na chese sa be no no osua adwuma pachan oda sukra esua ho pon ya rade ma ibeku ya ni o se ayi oba pani anya sai pacho 4 years 4 years ne ne se o ko wura adwuma so na mu na ewu ko hu no anase wawi a wo ye adwuma de ama ne master because omo de mfie se ne sua adwuma pacho mini enti wo papa se wonyin san ye no a omo de beto animu no adan na wan kan chen se onfa na wofo emra pacho ye ka kire omo na ono wo sa hwe ya ma ne sai ne wo enyin san ye to so mienu obaji wa na wo so oje wontam no wo so ka kire be ma ne se ewom so ode na nyin san de but obehwa wo ba no wa hwe obehwe na ma na wo na ani ade na wone wa ma wone nete se wo mpra awo mienu afi abusuafo obehunu mo no mo se ya ma wo monye mo monye ne sai si e be ye ho ade preko asa na yere no no mo be tutrinsa enye no ano no nti omo be tutrinsa akọ na ekire omo be ye ho ade eno wo se wo mpene so eno mo je kwase abu osika ene se da omo be je list so omo de ba be ye ho ade ena papa ni wi no mo de kwase abu ni sika no ba ye na edi si ansa omo be je list at once one na omo je list no ko ye pachan e won de so wo ma hye do omo be jira nkra ni mo hye da je list to say de wo mani abre no no wo sa no be wo de to so mienu na woni ne wo menene wo ye no me ko mo hokochi awiesu wo ko hine fa ko chi awiesu my boy ni kromo e wo hine fa e wo western region wasaguna
mekɔ ɛkɔyɛ adwuma ɛna menyɛ sika saa time na maame afrɛ me sɛ mmɛsi nkɔ school nti adwuma a meyɛ no memboa sika no na ɔnsɔ me so nsu kafra na sɛ mowɔ biribi si mo ani so a ɛyɛ a moma no a ɛnsi mo ani so because mmeranteɛ di ɛyɛ a na ɔmbɛyɛ wɔno no mɛhwɛ university obi ofitani mɛhwɛ university wɔnyɛ o ɛnyɛ deɛ a wɔbɛyɛ ɔmo nyɛ wɔmɛhwɛ ɛnyɛ sɛ JHS o ɛnyɛ SHS o university ɔnyɛ minyini wɔpɛ reto kuro dim no deɛ wɔbɛka kyerɛ sɛ o mɛyɛ o mɛboa wo onye reto kuro nim yɛ yade ɔpɛ no wɔnyɛ wie wɔsi da bɛhwɛ university mɛboa wabusua mo hwɛ university na ɔno kura so adwuma na obi asu adwuma deɛ ɔno ɔgye bosom yɛ akatua ya obi osu adwuma timi bɛboa wɔ ma wo kɔ university osu adwuma wo say bɛyɛ ya ofoforo na obi asu adwuma deɛ so ɔyɛ master kra yɛ so ɔyɛ master na obi osu adwuma deɛ esi dɛ na ade na ni tu wa wo for de wa de wa ni tu no so ɔbɛboa akɔhwɛ university boy mo so deɛ ya dada mo na afa DJ yeah semo ana DJ okay chief ya ebe da pa boy boy DJ me ga boy da obi a wo su anjuma fitani o su fitani onim owo capacity ni kura na onye me be ina na me ka say lady no o ma na adwene go from the work I have to use the word SHS enye adwuma su university na binia ba ko a ono no di mechi no ohwe oba ono crisis ohwe no a de sika pushi no a mani wi otwi taxi ohwe na so olodu kura na ga net in chan front into oba fa nipa for oba fa 3 na ga ni team no de o man be chin sa o kodru ss na ko ss3 no hu say afede wa ye we no ka che bi nuans na sa me ne illiterate na nam no afa no ko share graduate for ti fit no nim so ye wi a emfa university graduate emfa good morning heba mixture no kwase wano numbi wabubobi na that TV no so efe mo konumbi good morning onim ade ba kwa eye nika ye fe ni se ye ba ha na ye kwa said ya nkofo si pushi kotedro no obia dia na one day bi wa ye person ke ye negative respond bi hwade na ye hwe say drone ye fa bibi from na say yes but ye nya that positive messages ni negative messages ni ye nya bi because obia no ma the other by a positive message the other by a positive it ma ko wa hwa ye betena bia they be an add up with different AB they can adansi de bi kan dia ye ka dada no yeah because obi ko no ma o say me so me no ya ni say na me da no lady back recently ya o say na obu ni sa o ensuo na eba no say mo say moja o say e fi o say ebe fi ni tum na ebe say egbo no hu nti ordinance kan hua hye na say esan unpleasant esan pon nti no ohun dia wonye ono ankasa ankoto eduro ni bi na o di adanse yo ne maame ne koto bottle miensa se ode koma ne papa ono no girl no ne papa ndi yes maame ni kunu ha na o se ba na esi wo mo holo e na wate sa se ka ho asam e na oyi ba ako e na oduko sie ti maame no ede dia obo dawuru ho na afo obi enfi no ode dia aka ne call ye no e na ono wi an ho nom ba ako na ofa ye no na oso onum wie ye no na ekọ ne menses mu afedi ohun say mo je na eba no clean nice bibia kankan pampan bie nim oyenti nim me kwakasa wo station bi me point na me si fam na ofre no so like be si mia me so na mas na mienu ba ko be si me so e na wo di sa dance we kira me say sa mo aduro no say na ye na mo ko TV amonka na say ade na ofa we na kan ye enti ebi obi so hwe me or similar or the same problem ubu nsa moje na eba ompe me pa cho
eduro we na nkasa because of say eye moja ntini ni nompe mu adwuma ni ntini mako wonom a automatically e wo say ekwa cleansing moja no na etumi pumping ma wo say wo bu nsa wonya nice and flow say dia wo si pen na ntimi pa cho good morning herbal mixture ene de TV no so no. Number 2 obi tumi frɛ ka jan say mama papa mo aduro no mama akokra tena TV no so otunya fo say me ndidi anadwo ene ye gitum nanso so ye nwuma man ye kwan nti de bia ye didi anadwo nanso yɛno munduo ni wia aya yɛnsuro se yɛdia na nyam se adai o se first na nka odidi anadwo a ne bo ba hyehye ne saa ɔhɔ a na se ne yɛmu bi ahye no ɔhɔ na se na koma mo hyehye ne saa but onya good morning heba mecha no se ɔde yɛ ne nsuo anopa ewia ne anyimbre no saa de ni na ejai enti ofren edi adanse yese yate mama ko obi wo ho a o hwa me tie mi ne nkasei bia nimpedua ne bia nkasei ne nkasei hyebu ne nkasei joint wo nimpedua mu no de biara de oda sori a ote yaw e wo ho de biara de oda sori ote pain e wo ho se ekoba ni sei a de oba ya amanyenie pe good morning herbal mission ni bi wo de numbi anopa numbi ewia numbi enyimra wo kwa akwada na wo so frɛ yɛn na fa wadanse de bra de yɛn fa maka won yɛn maka no mama ko ni se wo chinkasei koko tumi ma wachin kase tutu sa wanhwe ni yoba kan say sabi yare bi wo de ko hospital dan papa ba ko for sen ka de ne yare ko hospital sa osa sa na nya osa ye koko na push ni sa no woni mi say nkrofo a edi adanse wo ye duro we hu pa ye koko fo enti ma ko namba ya de bi me be ma obi a oyere koko anase ne maami bi yere koko no me manipa 20 pe kwan omonfre number me ba be boso okay your yari koko anane papa bi anane maami bi because woni obi tumi gya ne nan na na to ehye no de bi obi ho a na moja efini to eba eba se ne yemi hye no bi se ne we so yare be no koko na house ano obi okọ tumi gya nan na koko bui efiri wo baako ekoba ne sa na okohia bia enipadom wo a na ne yemi hye ontumi ntenase no to ontumi mfensi for ontumi mfensi akonya so ono so a ogina wa ajeso kuntunu ne mu otene ne mu ana wo bere eye koko na house ano ba che obetumi afre no mana me de ba ba to dwa no utie radio a ya hyase obi so ho a ma ko odum se koko tumi ma infections take place e wo obi ebe ma yomu anasa ne ba ye mu koko nti wa ho nanse wote se woni oba hia ahoden no ati abefom kura ma ba ko pe kura na sabi wontumi nko wo ho na wo yere hwehwe we kanche o na ohwehwe okoko na odne ne to ohwehwe me pa cho pre na pe good morning herbal mixture ni bi de TV su nanom ama ko wachinka sei woni me se koko tumi boa ema wachinka sei tutu te sadia sabi wenya osa no wo wa uyem atumi ba brrr asa wuja wona ese o pasa wuyi mframa ya koko na house ano mama ko ni so obi o ba pusani ni se ya pusani ni sa o wa pasa odeko specialist eye specialist nje wo be kom na enye eniyare na eye koko na house ano ba cho good morning herbal mixture obi o wa se meme de ne de meni no eso aye mutum asemi hu ade ye me frɛ doctor bi sɛ me de ba no ho so obeye mo operation me yem hyehye me ye kom na ye koko na ha nipa no e ba ne sa no good morning herbal mixture koko fo no nko a me pa cho wo frɛ na ye koko amesrɛ koko fo nko a number na me de mamu e ye 0246 59 41 17 0246 59 41 17 number ya ma boss is a taxi driver utie me what na se change no ama wusisi sisie no sisie na ya wo ya no enya bibia o amaman age sisie na aboso enti age sisie ni boss amammoje sese efa wodi ofusane ema wuya wa hototumi konturu mu sa tene mu no entumi yeye sa enti de obeti pin wo sisi echa adikuro na bebre wo sisi no wanhwa wodi nduro bi obanu nduro bi se wodi save ho obanu nduro bi se me de yade anadwo ye de nsuhye be miemie be gine ngire kobrane be hure gina wo so still na wunya hoto adentia akoye akoka emmo no e wo sisi ri mu nti de biara da no aso mo wi we ni mesero no good morning herbal mixture wo ho na wo ye trotro driver wo tie mi na nse wo kotena sie ni ma 4 am
na watena say da no Saturday to da ka che me say yeah no ya sori ahomachi 2 me say wow obesi fam woni sie di ma agesa anadwetan ekoba ne sa wosisi no how papa sisi ne bebo jen tu ko hye ma untumi nyi wo yere enye adwuma sa de se me pa cho num good morning heba mesha de amedi wie no obi beka che me say me ko efuo mu ba me bra pa be sisi me kotodwe da na me kanifia sa ma me bi si ye kwa akoye do operation woni kotodwe onya good morning heba mesha no ya no kotodwe operation ni na ejai enya amaso nti ekoba ne sa we dura sasa wonom eye good morning heba mesha mama ko woni me say eduro wi eduro anajo na say opesa wodajo wa home wakoye adwuma ti say mama ko ti he ya waye adwuma ya na anajo ko du fast me ntumi na oboa good morning heba mesha nti ma ko beda kama enya ne sound mind ade a chen ode abaye adwuma nti say wo so wo hwe me eduro anajo wo presa wo beda ba enana mma we duro eye good morning heba mesha ene de tv no so no wo so woda sori anopa we chinka se tutu unan na atata ma ko nu so obi wo ho a onye ahwe ba ba hwe na ne say aye titiriti ne nan atata ne nan se peja ohun de wo ye ne ho sa for ne challenge mo me ma wo mo so special no maybe obi a ono so ho na ne nan se atata ne say titiriti me ma special no maybe eye 0553 21 35 87 0553 21 35 87 ama ko eduro wunya ko du shop ho ne urade ye wadum na wo bowuro na ebi wo ho a mesra wo ento ba ko nsan wachi nkwasa me ko no mewi aba because wo to ba ko a o say abro so 4 days and 5 days etumi sa 5 days na ebe sa na wo be ko shop na ko to ye no be ko ye say asa because wo ko ye no wunua bi nso esi wachi akoto mako enan mako enum ode ko wo ko ye na ye say asante wo ko a na se wunya bi nko ade mesra ento ba ko nto mienu to dodo ko fie se de ebe ya wo be no mana bo na wo be ko na ye say ensan eti se wo hwa me de me de wie kura wo be wo school abofra na etumi edu bra odogbu ni nsa me ba cho abofra ni nsa buo mu no eduru wo pe na atam na akoto hospital na afraw na ye de na akoto hospital na afraw ma me mesraw bosumi yi ana afi we wo ba no maninja sa menses ne menstrual problems ne menstrual cramps no me ba cho to good morning heba me chafa den for good chop box no fan ko fie odikoduru on fan ko school odikoduru a shanema no fra no me ba akoso ya be ma no me duro no anopa no bi ewia no bi enyimere no bi na emwo wo pa be ma wo ja wo jonso a wo ti pain obrisi pain ya opa wo be me me pa cho bisa wo be ma ne se me pesa me ko no good morning heba me cha me no ma na ono aba ma okwan se be no unum wie pe ono aba ja se oye no wo so ni wo yiri hia ohun sane wa me pa cho na wo ti pain wo be me ne mu ekoba ne sa wan hwa na oba ne pra okra na wo ye mu ahye the view of that in the american for e dia ma e good morning heba mesha yankwankran yankopa bi nto wo ke shi drug lane tinatet wo be ye bi ho repass heba hello heba wo water crowding so ha ho kwankran pa cho gina takrade wa na ko makasek mensa ko mensa anase nimidie heba obenye bi won ho wo oboasen so a smart heba ho ko wa enye na ho hofo monko abesam ko abesam wa obenye bi wo ashaman so a equus pharmacy mu main station ho no ko ho equus pharmacy ho obenye bi Tony K wo suhum ko ho obenye bi ato sanso na sunyane nso mosaic pharmacy wo sunyane obenye bi kumase de mama ko ya to apeti baby a oba akoma FM kra baby sa Ishmael be kire baby a obenye bi ato uko Colinac Ashton obenye bi Fred Mens obenye bi sanso na mbrom Misty Heba obenye bi PFA e watafo kwan so new road obenye bi ho me pa cho promise Heba we do prisons in chawa na uko ho obenye bi ato na bibi akama mama akoma ya mo no ma na me soro so na afi obi owo problem e woni pedue ma opese e kono on fra me 0246 59 59 41 41 17 17 0246 59 59 41 41 17 number way ofra me pacho Mama Africa the international mama ku program you are no bedi enkomo na we African woman no question wonderful ano she but as DJ I mean so Akoma 87.9 FM on your TV o say Chrome TV Akoma mu nsam dwumade no eno a na wo hwe na wutie no na ye ne Rashida na edi enkomo no nti ye bomode na yakwa ahoma ne so na ye ne ye nua be ma no akodi enkomo na ebra montam tete ye no
ɛyɛ den na afei na ɔse ɔnhwɛ nkwadaa no because ɔno a na ama mo ntɛm atete nti afei di nti na ɔse me na nhwɛ nkwadaa. Oma no discover so ano atiada. Or the bad ne saying bosome and I know the bad ne saying say and na we feel say any okay farmer. And I make us say Oma or the bad ne saying a woman is saying and to us some say on to me fan to us so there be a sama and then what they about what now what they about the what they about it's me no fan by or sign the bar sign no ya no what they ba or the bar or the a board or to me the 1.5 back born so 100 cities. Okay, no they are okay. And now Emma what the call police station no obo me me cause me kwaje nkola no and obo me and a mommy call report at the muja in or the nkran koi the nancy and che and obefa nkola ne say otu kwan and o se me mfa me sika nhwe nkola no otu kwan koi oso okosirim me mfa me sika nhwe o na oba obetua ma ade ama school no so omukọ no wo stress baby ono ne ti no ti se me do omukọ school bia 70 cedis ena me do omukọ no ena me ka chen ye bia school na me ka chen se onyi nkwala ne mfi wo emfa omumbra de ben ena se wan hwe omukramp a me hu de me ena o se won so de onyi omumfi wo enti wo tu kwan akosirim me nhwe om na oba obetua me sika ama me oba ya na obeje nkola no first kana okodi sen wosrim okodi be 2 weeks and obesensa call wasa ekodi 2 weeks and na 1 month tinka wasan ko man be sen say they be 70 cedis ti month no sa na osesene de man no ha chai oba ya no na obefa obeje nkola ne say ohu o mache odo omukọ Monday 1 4 man ko school ena me to omuntare say me koje omako me koi no obo me then obo because okay miss akran ba ko pie ena me so ne nsa o se ade ntina makosa akran nsa ena opia me bo me na me call report ma police phone na police phone ema me call ema me report ma me call hospital me feel hospital oba na ofre omo frɛ be ma no je nkola no ema me no mutwa abo se na ochi bia onchi ase ma nkola 3.5 omo yetu bani na din fi sen 4 years oba na be ma pacha oba na ketua na 2 years okay ono so okay enti odeba be se 3 days a on fam baby na me frɛ police for ni kache omo says odeba on fan to asoma na police for ni say ni o mechi anto sika na ye monthly onye weekly ye weekly nye monthly it is na watch we no chia no 2 days mami okay ti 2 days be 100 cedis o chia to asum na wan chia bi The number you dialed is currently not reachable. Please try again later. Okay, if I sign try be more efa mame. Ebi ana network no na enye. Pacha ya o send the numbers for free. Inti fabre na me fama no. Okay, inti eno na ontua ne yie e na wo sign call report ma police for no. And almost say answer no mo beje me hospital bills amame. I just say me dem kola na man say omu nkodi holidays. Ade osako report we say won fa nkra ne ma no. Na nya nkra ya na wo de ne ma no ahofo mo ma wo kwaje ohwe wo no. Pacha. Enti okache madam no na madam no frame me say nambo a Thursday. Oba bejo mo say odo mu kodi sala. Odo mbeba Monday. Ma share ni mo up to now form mba. But that time now police for no ka say o metue sika no meto wo mo ho no na beje ne de. Eno de na otua ne kama ba sabre na won fa ma wo no eno de adana obeje nkwala na obebo ojia se obebo ojia o mi fia o se onu diskama me se me fa ma nkwala no na se mi diska ni bia odi mi cha enso etwa ye ho ehia o diskama o se fa hwe nkwala no na wudi bia pacha
wɔde wogya nsu a atwa ho ahyia Pachai. na ɔse 70 cedis no nko a ɛna wɔde bɔ nkora ne ho bra ho And no ɔmo di sika ne kɔ sukuu ɔmo bɛfi ɔmo nidi ɔmo nhyɛ atade Ketua no so crab pampers. ɛno ɔde sika ba ma ade tɔ pampers no Pacho Debbie. ne sika no a wɔde ba no nko a na wɔde bɔ nkora ne ho bra Ekodu police station okra no otwa 50 cedi a day. Oka chere me say ne nanfofo ni police phone. Nti asem ne be foolish case. Ampa me fa. saa kasa no a yɛ a na wɔn si wɔn bo na wɔn kasa no yɛ a na ɛdeɛ na ɛma wɔn tumi nya saa tumi no ɛka saa kasa no me yɔnko ne me nanfofoɔ ne wɔn ti ɔno na tua wɔn ka wɔyɛ aban wɔn na tua policefoɔ ne ka na wɔn atumi ayɛ ne nanfofoɔ to the extent sɛ wɔn gyimi kura no a wɔn se wɔn nka ɛyɛ wɔn nya saa nkwasi asɛm ne ka kyerɛ sɛ wɔn kasa na ɛma wo nkɔ hɔ bie mu anaasɛ wɔn kasa na ehunahuna wo wɔn wɔyɛ hwan saa no wɔn a mmara di wɔn no mmara yere wɔn no ebi ne wɔn aho yɛ wɔn keka saa nsɛm na sɛ wɔn keka de gu police friend na se o so wɔn keka ne sɛ yɛ o sɛ wɔyi police ni bi kura kaa ɛna ebi ɛho aba fault ɛna wɔn de aba fitam ɛna wowayɛ de ama no na nna di nkɔmɔ a kyɛ sɛ wadanfo mimi kuru yɛ police yo police fo ni adanfo saa ai oni wɔn duru wɔ de ɛbɛ pae wɔn wa pae wɔn ba wasɛm ba anyi wadanfo ne wɔn eti yɛ wɔn nya saa nkwasi asɛm ne keka na ɔbaa no sika no sɛ wo de brɛ nkora na ma ne ni bi na saa brɛ no a wɔafɛ sika no ama no a wɔso wɔtu kwan ba ɔbaa wo de hwɛ ɔmo sɛ ɔde ma wo nkora no mienu timi yalebo sankenya me so ane me nana kama me hwere nkora no wo yɛ adwuma ɛde adwuma na ɛsɛ wo yɛ acho mi tonsu di na ɔno kora na wo se wani da ne so ɔbɛboa ma wakɔ university enti no wogya ahode ma no moti no ɔhwɛ oyie moti skasa na no ɔde ma wo o ma 50 cedis a day ɛnyɛ wo tama wo hia no yɛ na mo nware yɛ no 2 months na wo twempana no no ɔhwɛ oyie acho de wo si da yɛ na obi a wo hwɛ oyie mo twempana kora na wo nya nyi no wo hwɛ oyie no si da no ɔkɔma ska kɔ university wo baako na hwɛ ni mo te sai Rashida me se wo baako no wo first born no na hwɛ ni mo te sai enkoyi ɛna asa akwanye mo wo ayi de ɛtɔ so mienu ɛka ho ɛnyɛ wo baako na wo hu sɛ wɔyɛ maasɛm ya obi a wo baako na hu so ɔyɛ maasɛm na asa ne ko wo mienu obi a ɔyɛ maasɛm yɛ ne no wo mienu wa bra wɔyɛ ho ade enti wɔ so wɔ no wo tani a wo begyae ma no maasɛm no ana ya wo gu so ane ne wo so ɔyɛ maasɛm ɛyɛ mo mama ni na hɔ kakra na mama yɛ brɛ dodo ɛhwɛ no net sɛ ya first one aba wo pɛ sɛ okɔ school ka first one aba wɔn fi wɔanya hwe wɔn show any sign bi a kyerɛ sɛ wɔ mmoa bi a ɔde boa wɔ enti ne sɛ na akɔtoa so emienu because wo yɛ no first one wɔ 4 years second one wɔ 2 years a kyerɛ sɛ ɔno ne wo 2 years na wonyin sɛn yɛ ti 2 years no ya na wonya nyin sɛn before benyin sɛn wo ehunu hwe wɔsɛn ka ade twe ho brɛko sɛ watwe ho ana wɔntwe ho eti wo hwe ho first one anka ba baako nke nkɔyɛ mienu emu ade so ankɔyɛ mienu ebe on fast no edum so WT na obi friend ka kyerɛ so ɔmo bɛ frɛ nti dum no ɔmo bɛ frɛ nti dum no adum no wɔn bɛ sesa nkra ne de kɔ ɔba akra wɔ 4 years ketewa no wɔ 2 years eti wɔde ɔmo kɔ ayɛ ɔmo te ne nkyɛn ana wɔde ɔmo kɔ mo obi pacho de yɛ me ya kra ne sɛ ne maame ni atu kwan ɛna ɔno nso yɛ gala nti ne gɛ na ɔde nkola ne gya no sɛ wɔbɛfa wɔn kɔ yɛ mo ma yɛ nti wɔn kɔ school deɛ Debbie ɔmo nkɔ school wɔn ti fie pacho ɛna ɔde nkora na kɔ ma ne gɛ wabra wo te ase because wɔde saa 70 cedis ne ba wo bedi bi nya akwanya we so na beti kame me cast ma kyerɛ ne pa we cast ma kyerɛ ne pa okay Making Hotel Easter Up White Pool Party
yɛn nyinaa yɛnkɔ na yɛnkɔgye yɛn ni bi ɔhono ɛyɛ kama yɛayɛ adwuma mu stress ni ade na wei na hwan na target na kyɛ sɛ kyɛ sɛ woda koraa wonna ɛyɛ too much ɛntimi sɛ wo ada to bi gu nte sɛ abɛbɔ abrewa by force sɛ mehwɛ mabɔdwe sɛ nwi no a baako bi wɔ mu ayɛ white but we foundation na ayɛ so deɛ kyerɛ me ba me nya foundation no me yi ya ntimi yi na mka sɛ bia bibi na aka me yi efua na nkwa ɛno kwa sa aba white just adwendwen kwa stress nkwa enti Mr. Oba de sɛ ya wo sere me wo ni mintia eba ne sɛ ya no wa pɛ baabi de bi ato na holiday say no watumi ayi ni nyina agu hɔ na kyɛ sɛ watumi akɔgye w'ani kakra wudware nsuo mu na wudware nsuo mu na meti amefa ko ni number ntia why number boy hey mesɛ mo yɛse boy ne number me pa cho mo friend no ma me hey na baabi ate ye na ahu ye si w'ani susu ntia ɛne friend me akyɛ number ne friend me akyɛ pa yɛ starting program na me hu saa number no na minim sɛ wɔn hwɛ program na bi number ntina wɔn ɛyɛ no mo frɛfrɛ enti bɔmɔde anabra the plus refurnished poolside ɛwɔ Micklin Hotel Kumasi Denyame ɛno nti bɔmɔde a ɛhɔ ɛne baabi a pool party no ɛbɛkɔ so we yɛ all white nti wo ba ɛyɛ fitaa nko a ɛna yɛde ɛba na ɛyɛ Easter Sunday ɛna afei Easter Monday no 5th to 6th April ɛno nti bɔmɔde ansɛ obetumi aba ne nyinaa yɛtumi akɔgye ne onkwa wo ma ɛyɛ afa na afofo ɛne abusua ne nyinaa ɛdi akyire na ɛne wɔnom emra na yɛntumi enware nsuo no no na yɛnyi yɛni ɛnema bebree activities bebree na bɛkɔ so rap battles bɛkɔ award bɛkɔ de ama the best swimmer ɛna afei nso no games ahodoɔ ne sɛ wɔba ne yɛnyi ne mu children's pool ɛno nso ɛhɔ ne wɔnom nyinaa nso besua bibi no ɔmagye ɔmani no a wɔmadware nsuo mu enuane pa ɛna no nso yɛbɛdi no wɔ hɔ yɛne ankasa yɛnuane sanse match bosumi ne ɛwɔ mu yi ane ɛyɛ yɛ ankasa yɛdie mu anti yɛ nuane ɛna yɛbɛdie bɔmɔde ansɛ wɔbɛba Micklin Hotel all white pool party no na yɛntumi ɛnyi yɛne mpanimfoɔ ɛyɛ 40 cedis ɛna nkra ɛyɛ cool 20 cedis ɛno nti bɔmɔde ansɛ wɔbɛba bi dɛ ɛna ɔmo atwerɛ ɛwɔ aseɛ ha ɛyɛ Akoma 87.9 FM yɛnkɔ na yɛnkɔ fa power specialist ɛmra yɛba sɛde abrante yɛsi afrafra friend de n'ani abre sɛ wɔso ɔka biribi nti sɛ yɛno a yɛne ne bɛdi nkɔ power specialist eba hospital and then so yabana yabase ya no eni tua sɛ ɛyɛ nkɔmɔ no a na egusu a yɛne ADC yɛ nipa yi a yɛte ase na yɛnyɛ nwuye ya yɛdi akɔneaba na kyerɛ sɛ yɛdidi nnuane ahodoɔ nsuo ahodoɔ ya yɛ nonom ɛne ade no yɛdan yadeɛ no deɛ edru baby ebeba ɛho mframa bɛbɔ kakra nanso ɛba saa no a ɛyɛ ana hemfa ɛna okɔ hemfa ɛna okɔ nso a ayaresa wonsa ebeka baby baako pɛ na mekanfo de ama wo sɛ obetu anamɔ na waba power specialist herbal hospital yaso ye na abanko ade a ayaresa ɛhɔ no mo a ɛtwɛn wo na nse buru ha ya ɛkɔso ye se nkrɔfo de rɔba ɛkyekyekye nneɛma ɛma yedie no na so obi kura bɛka sɛ timi de menom nsa me de menom dwoto menya basabasa eduane e wose medie medi bibi e wose me ye bi e bebo amapɔ meden meye nanso yare eba wabisa ahodi entia na kyerɛ sɛ enema ekoye nipadue no mu a yeye hu ne sɛ eye kama no enhyɛ da nya kama saa ensu mpo a ye nom na no video bi ana mehwɛ na okobra ne hyɛ ne dem na ohwɛ dan kitikiti bi mu a wɔyɔnko hyɛmu a wɔbu nsuo egu rubber bucket mu a wɔtwa sachet water ɛwɔ ne dan mu obisa wo sɛ nsuo a egu bucket mu yɛ treaty kyɛse yɛtimi twa bi na machine ayɛfo a obi yɛtimi twa bi enti wɔyɔnko hyɛ dan no wɔbu nsuo egu bucket mu wɔtwa pure water ɛde ba abɔnte abɛto ama nkrɔfo amoɔ no mu enti susu ampa sɛ nsuo wɔ bi na wɔkɔ no mu a ɛnyɛ yadeɛ ɛna ɛbɛba wo so ana yadeɛ no nti na ama na dɔso no but eba saa no a enti ne bebre bra power specialist eba hospital na yɛnhwɛ wo na yadeɛ ɛja obi benya wa na efiri yadeɛ ama me ne one sense no na efiri yadeɛ nka wo ne wo nie yi ɛna nka mu tu kwan enso yadeɛ nti wo nua no kɔ
wo de waka dem na kyese yade no ankasa kra na ba ya na sai niema bebre emesikani be ye hieni yade ma nipa kese ebadane nipa ketwa yade ma kyerese niema bebre no wa ehyerew entimi serew ehyaase na ebobọ ba atoa na mo ne bra power na yenhwew na wo beto wate meka cho se yade bia yedi hu djuma na ya na ebre ni ne swanti ene yetena se ya na ya bobọ kakra bi e de akyere wo enti wa wotie me wa wo hwe me na yade adokoro wo ana wo nie bi wo busua yi wadanfo bi ene wo yare ya je number no boa no wate fa ne bra na ade ne ba na obenya na yare sade bia waseda empa ne numu da enti number ne 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 38 31 0200 38 38 31 na your WhatsApp line no ebia wakotwa scan no person the chair doctor and na the person on the doctor di nkomo WhatsApp no so moye voice note ni ade a WhatsApp no 0555 79 78 78 0555 79 78 78 enti number si a me de egu we emu bia obefre bia no Doctor Ebejo so na wone edi nkomo enne nkrofo bebre no complaining about ulcer obi si me yefunu kamia ya na mentumi kra na ulcer ye yade bone ankasa ulcer e wo so abra wo bre no e che kuroi enti mesro ulcer na etetewo a tuanamo na bra power specialist eba hospital mayen show wate uyefunu timi ya wo ya na hu de oyo ho ene eto de bia wa wote nkasa oboso hyehye obo anu nyina hyehye onfe no onfe nyina etutu wechi bramu eye wo ja ulcer no aye ka ne sa no eniema ne oyawa etimi de bre nipadua no enya asem kuma obi so wonu mu a osenti wodidi aduane no ekọ ni mu no a na ne boso nyina hyehye no afi na ne bo efono no obo se aso opeso ofe afie yi so ntimi ma ejina ne boso sa ne homete osa ne nsanu adwuma ni bi na me ka kire wo no de ono so timi didi ye no aduane ne koto ne yem no ana ne yefuru ahyase ekeka no wo sorry ya wo suro se woni dinti se de be ya ne yefuru nkeka no nti no a wote wono so eno nso so seteria na chese ne onya problem enti osa no wono waye no kosi enkosi waye no kwade nkwada woye no hwea enye yie de obetimi ye no ane se wode neighbor power specialist eba hospital na doctor edi eduro akano na enyina ye tibi se enkrofo ta aka so osa de yeso ano osa ni eduro nye no kre wo ma power nti na wo kan sa no na ba power specialist a ye be kire se osa eduro ewo hono mu a wono ma ebeboa na hyew so ama yade no efiru ni padue ni mu na ahoto etumi abafie afen so hepatitis no a ama onase apagya na ya na obi si onase apagya bia na kyese wonya hepatitis there bi obu ho ya pemfo ye nyina yenim sa pemfo de ne nase tata ya enye news na obi so wo no mu a wo konkre ka wo kofuru ye wan kofuru VIP ene ka senkaya abe comfortable na mum yanum de bi no kofuru ye ene ye piepia ne ma ahyehye ka na se a nti bebi odi na besi kura ye dene wa mo ne nansa okoduru nkran no ne nan no atatai eno de enye problem eno no nan no bebi e wasesi na ntimi ensi na yesa but wo asa ne ma mienu ye ameka wasem ente sa na ewo mu ana na se okufu na apagya ye de yensa wo mu ayese fom ewo mu ana atwetwe ewo mu ana asa ekufu no na kyese ye obrabo no na ebo wonka ye se problem bi asase a ebobo edeba afi wo tinkasa wonfe na wonfe ya oya pa erube bi a honam keka wo se ne honam sikeka wo no ano de udware kra stila na ho keka wo na akira wo se obrabo no ebo wonka ye ida se brabo no problem abem ana se srade a abata ho no enye srade ketwa srade nso de bebrebe woni padue ni mu a enye na nkampese aboabo ne ho akotai obrebo ne ho na kire se asem oyaba na wonim se
wotena ho ma hepatitis anase obrebo no enfomso abemu no ekọ ekire bebra eno na abehu obi na ne so atia na ne fo aye do ne fu na pagya na ne nan nyina tatai ayese nsuo na ahye ne fu ne nan ne mma na se wo se eduru bunum enti mesraw emani nkodu sampempenso na ya na mistakes bebra nkrofo ye ne se eye saa no mo de akwa akose duabo no mo de akwa akose edutuo ene o kaikai ne tirim tokwa bia na ano ne antemansa koye no wase ne ejama antemansa akobo medua wo mechi me pacho enye duabo ebi de ye duabo de nanso me kire wo se hepatitis no ebetumi ama waye te se de obi a yabo ni dua enani kine ya wo bewuo enti bra power na ye show je number ne frɛ Dr. Sisi a me se yade a mantimi amawudi no nkyerɛ sɛ yenye ho adwuma ye brɛ no na ya na enno so enti 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 your WhatsApp line is 0555 79 78 78 compo for minimum Bra Power Specialist by Hospital Compound ebe koye mfasekan enkan oyo ba fibroid aje wa wode no aboso ama awo ni nyinsan a wo pe no emma fibroid na yekunkunfa na da woyem ewo mu anu oye kukuru oye funu mu on bakasa abofra bi na da ho so na nya abofra moje sufi no a aboabo na ho anu a aye kunkunfa no na da ye funu mu a ha adwene saa no entu bon se nyinsan no kra wutimi nyemo a na asɛe wutimi nyema na asɛe obi so anyem a fibroid da ne yemo na adru bre so obewo no na eno so kra akwaye ahyem ye beyi akwada sa akwaye fibroid ho operation enti mesrɛ oba power ye behwew ama fibroid no aba besene ko abra ye mfa sekan enka dodo no aya no musuro se bia ye de sekan beka wa ma akofa ha obi abada bi power de ente sa ewo ho nti bra na ye nhwew na nigye ebebe fie siatika no a ama otoase etwewo na onan kokomu ntini no etwewo a eye wo ya wo de na wo sɔre nsɔre gina nyina wo tena ntena no power sebra na ye nhwew na nigye emre fie na ye ka me seyie no na me ka kyerɛ wo sɛ edua ya scan nso ewo ho enti betobi na no enkrofo bebre na anu no bia wo mudi ho adanse enti wote wo ye den bra na beje wo de ubora heba shop bia mu a wo se be pe Dr. Akoso edua ya ne dura ye friend se edua ya scan no nanonom wa uyefunu takeka wo bo na wo hyehye wo wudidi a na wo fie aduane ni tugu kyesane ma nkoyie ma wo yefunu no mu no me kanfo adua ya scan no e de ama wo sanonum bi na ebebo pa ye wi ade yakwa akope hebaten heba mehya ne nso na no de me say eno ye ntwan se ebe yare ansa esanse ese bag mu ni eno no nkakra na boost immune system no de bia ya ho oden no eye kama de bia nkrofo titi guo no ne de ye da so gira ye na so ene obisa no ase nyame no kre nyame nanso na hebate na eba mehya no nso a yakopon di hu tumi ama eye Dr. Akoso dua ye no eno so shell bag mu a wo nonom ama ne emetimi akoyi e de ama wo afa mema no emunyim so yie jiri no beme bi wo wa wo no abonte a wo ye brame chese wa wutimi imagine se bre yi pa mne ni radem a obebo adwuma wo so na kapre hute enema nkoyie ono a wogira wono anim ne ho se nema enkoyie mepa cho e ma ne ha adwene sanse ma me adua ya waba se obeboa mema no enti no odi jirikajiri no eba ye no na ma akọ jirikajiri ne nya nkrofo aphrodisiac ne bia sanka wote adwuma mu yi no akohwie bia no ka be hu are sa de ya sɔre gira na so afi na wo be kra se me kofi aba na me ye ndai ye ma wo nkɔ wo adwuma mu ti wo nkɔ we de wo nom time bia wotimi hwie bi nom esiesie bia na mama bi ebi efi bi niema nkeka bi na ama obe masem akɔfom a onom a eyi saa niema ni nyina enti anytime bia wo be kɔso wo no yire mo kɔ bɔbɔl wo park ne so no ai radia ɛhɔ na abo sampa wano meduro bia ye frɛ ne se jirikajiri
eduro papa na anse man na oye so omoto ese man to na omo de akoma omo kunu no mo se ma papa nom na yemfa nya adwuma na anu aye call putu ogya koye health screening wo ho no mo na me se ahemfu nyina ba gigirikagiri ni bi maame mrewa maame bi a wo se broni mam girika na me se maame panyu de ko se hwe tena hwe na se girikagiri no ebo adwuma enti won so Pomodia kope bi nenom na bebo papa ubora heba shop bie mu a yenure ya maka ho se mu benye bi ato edua ya ointment no nso ye de srasra amansansa bia aba be gugu ye nipadua no amane ma ye basa no ebeyi ni nyina afiri ho no mo na afe nso obu ho a o se me ye adwuma ma bra me da mintimi na krokra cheme odaadaa ne ho wompa no so saa na ade achewe wunye bi na de srasra nipadua no a ebeyi saa wo ya oni nyina firi ho oda obeda se boko kama enti power ewo fe yase ye no just filling station no edi nhwani mu enkranfo so a mo hwe yen monko kwabenya ACP main road no so na takrade fo nso monko anaji estate yani anaji primary school no ene bo fipam je number no na mebre aso ye number no 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 38 31 0200 3831 and your WhatsApp line is 0555 79 78 78 number simu bia ofre doctor one obedi nkomodie hia ne se ofre ye no utu anamo no aba na banko ade a ayaresa eye wodia okay aha yakuma 87.9 FM on your TV yakuma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na fe wutie no yegu so ya yefre Abdullahi na yefre no a omfa eno nti no ye bomode ya se ye benya no na ye ne no edi enkomo na watumi acheche mu achire yes asemu a Rashida eka no enukre wom anase enukre enim die nti ena waba abeje akra no ede wadada ma menema na de akra na bre no a afi one person side omo bebe bi go enkranisha na onso na woka say police for di mutintiman ebre so ensa wasa wode enkra ne ba no a onfa omo ema no wo san ko ho na ede na omo yeye acho me frɛ police nino ema ne saje be ma ne number so be friend enti me go so afrɛ hello Abdullahi Me pacho ni ho. Me pacha why na ka say me pacha why na ka say woni wa why na ka say me den create ja Pacho na wife. and the wife na ka say yo na me pacha wo say Abdullahi din kai frey ya wo na wo frey no anasa Abdullahi no na frey I mean, what's anyone who got a phone? I'm maybe a question. Me say, quote, what drop a line on? Now, why you know what say? I didn't say, what didn't Kaya fre the number me ya pick it or pick it? Yeah, hello, na yeah, hello, and or catch it no. Ya from enough our baby catch me say when you the wife. Also, me Kaya no drop a line on. Me patch son from the same line no. Your friend and what do no. It will be a catcher no. Wo Abdullahi no be wo be fie say 7.9 Kumasi. Wo be fie so hwe no be wo be fie say or be to a be 20 sin to on shut down chain will be na wo chain no me chain wo chain ne pani 20 years there wo say wo was saying be 26 wo say was saying 27 hello Abdullahi but you have never paying here. Me pacho Abdullahi no ankasa wa way So
you kind of master man is home call. So, then I'm with you. Okay, and in your friend and na e ya wo na we din kai friend na ye ka hello na o ka say no. Me mom na ka friend ko me to say ba na me on me TV na mu say mo ye de ye yere no ho no. So mo friend na as my man fa na me friend back. Ndi mo friend na me pia ka me friend say me jina sa ba ko FK ko no. Ti me pa cho o suma no wo je ne phone. Wa ko phone na ko mu du me light mu say na ye de ti so mu du me light na. Ezo to no ra nti mu du me light no. Mate oni wona wo ho a me pa cho ampa mo yire ne te ha na de o ka ne se ne ma no wo ne wo bra ma no wo mo obefa wo mo se nkomu nkodi sala wo ma di awie nkra ne mra wo ma wunim ehu bibi me pa cho no kure wo se di sala ne di no wo se nkra ni na ba fie me mo me ka so mo nkra ni na mbra on fa mo mbra na o mbe de o me di sala ndaka ti no o me di no ha na o ma yere mako ba wo ba ye no akola akutuwa no oba panyin no a wo 4 years no ne ho no mo say say years then hu nam na say again ne ka je se me ono o ka se na me ti o se me ma me ko Accra o se ma me ni ha me ma me de ne di sala na de tinya na ma me ko Accra so ko sala ne bla panyin o di 3 days so san bai nam ta kwa ne yere nti na ma papa bi wo ha fence o hene offense or can bombe ko ni bi na offense or be fa kwala no a o forest open do ma kwala no oh I dey of dan say no frame mpo again na me yiri na kasa frame so kwala na kan say nkwa na so bi on bomba nkwa no so a o to nya to be sha kwa na ken ya wa ha no o ti sha kwa no chen ya wa ha no o me mani bi oh ba it mean tin kwala no mu so a ba kwa na yare ba kwa na yare tin fa kwa na mbasa o dad no so say no o frame ka che na o ma o se me dabna do da man fa nkola na ya fa nkola na mba o de meko o yire pa o de meko yin fam ya fa me ka fa why Akoma mu Nsem onua TV na ba me bi sa say enkra na o mu mienu nyina na wa yare ana ba ko be ma ni yare o ba na yare no ko ni na so o ba ni yare na mo hwe ne ade abonfa be ma ne ma because aha na o mu ko school no o te ho a wo nko school yo sadia I said be mane pa na ja oba no ko na yemi anim no na me offense za me na o kasa se na me hwe ni di untumi hwe ni di sa un se ebi atumi ebi asi de di kai no o se wo mu kodi holidays sa wa fo ma no na ma ne ko report o ba ya o be fo wo mu na wo o hwe no o ko report ye no so e no wa san se wo mu mra anipa no woni na wo ono ye oba sa wo ka che me se obetumi ahwe nkoda ne te sade mo behwe no na de ti no ye ma me eno de enka so ebetuma hwe akwa se de o de na wo ka ye wo se ono no obetumi ahwe nkoda ne sade mo behwe on no kase afese mi na mi ni ho ba akwa oba na kan se mi nua na bo no ye no kre onno mo medi kan ko tum nua na ona kuri kan bo mi nua na blow on kan no kre me pem turo me jo se mi papa afiri mo na me panyin mi wo 27 years mi nua na 25 me chen 2 years wo je me na me ni ho wa bra wo hoi wo su wo ncha ba me na me je de ne pese o ha wo se wo ncha because unia ne wo nchen wo se wo ni ho da mi na oni ho wa amre ko ma no ko ni ani o ho ale o yesi da bi oni ho oni ho o di amre ko ma na de se me peki mi akọ dabi se ade no police station enu ti police for no e na wunua ne ka say wo hwe omo ka che ne se on hwe nkora no wo hwe wo mo nanso so oba ne ma na nkora ne ma ne ho e na wapene so na wabefa nkora no enti se wabefa wo mo na bra so na wo say wo side nkora ne ba na se wo mpese wo de nkora ne be ma no a na eno no woni ni di ni yi ana woni na ni on na ndi ni yi ma me na ka akora ko na yare a what you say ma me unim se wo ma gbo wa ma de se oba no oyare acha wo ka se akora ne yare na emom no ne ho ato no wa de ka che o se ne ho ato no eye Abdullahi no ene ka che me se ne ho ato no na ono oya gala ho nyamba kumase a so hu no ni ono kwa ka ye na ama oba no ono so adwene no eye mienu ne ho ato no ne ho ato no ho ye de because omo ko school obi aba ko school ti bi enti no ma school ti ho yo kana me ntwana no o kan se mi nya no o de nkran be to na obi ani fie me ti sa so obi ani fie
ana ɔde akwana me ɔkwana be wo pia dem an gay no offense I the guy there wakai was what na man guess ɛna ne guess abra ayi mu frɛ yɛ de ɔba no be ba ɔba ba ko odi nka fa yɛ ɔno se wɔ se ne yere ne kunu ne bɛma wakase ne kunu ni kunu wafa so wɔ se ne kunu ne Abdullahi ana meboa okay good ɛna se ne kunu no a wɔnyɛ ne wayɛ ne ho ade wayɛ ne ho ade wala obi a wuntwa ntro na agusu twa ntro sa dabi wayɛ ne ho ade so wayɛ ne ho ade pa na so o maame te ase maame wo ma oda maame wo nyare maame wo nyɛ hwe ya wotumi hwɛ ne ba na bɛma yi so kra ontifie wɔkɔ gala ɛnɛ so de bra wo awunim obi bɛhwɛ wo ba ma wo ante sɛ wo ankasa wo hwɛ wo ade sɛdeɛ obi besi oba yɛ bɔne obi besi ɛsiri mu sɛ tumama na no akɔtwi fam no wo bɔ wade a wo de sɛbeɛ so sɛbeɛ nya ade nyansa to ho sɛ yadeɛ papa no kora wo fie mpo a yɛsɛ papa no wɔ fie agya sɛ wɔne ne yere baako ne step children no ebia wo betumi ahwɛ ne na oni hɔ enti yi hwɛ no ebi wo a ɛnhyɛ da nya yi sa wada woroma sɛ baako ne na yare a mo de momfa wei no ni nkae mra ni ehunu sɛ ba no to no ɔmo de ba ɔno ba na ka so nim sɛ ba ko nkonja ba ko ɔmo no bo mpene mpo mma nkola no mo mpene sɛ bia yɛ ba ko nkonja ba ko ɔnim sɛ ma mo ɔnim sɛ nkola no wo ka o tera man ade aba ɔmpene obusa no ade sɛ obusa sɛ ne sa no wei ɔnim oh see no kwani me man kwa no to mo no mbra ene enye mankra ne ho omo ho to omo ba ko pe na yare enye omo mi na eti no maame no obeba ho obeba behwe ne ba okay problem bi ana de problem bi anu ti oba na se be ma no oba no ohunu se ne ho nya ye ne ya ne be communicate ye hwe na se ne ho nya ene ye ma ne fa ne na mo se ne ho ye na wo na aduro bi aso a ana wo na ba bi a wo bi ahwe ne dia madawroma o maame no no na ahwe nkoda no a wo mu ngui wo mu bai we wo mu ntutu akurakuro ne mo aka se wo bo wo mu ana se wo mu nyini mu no wo mu nya ma Norris no aka se bia wo ntumi hwe wo mu yi ka police for no nye enkora ne ma no da so mo hwe saa ne ma ni nyina ansa na wo aka se enkora ne ntira wo mu maame ho wo mu hwe saa ne ma ni ate ana mba so ba na oba nda se wa do oba da ko wa do se akora ne won fa no say omo wa hene fa omo maintain si a akora no maintain si a yo wasa akuna wasa first no agora wasa na akoye no Pacha. First one na wo odi omo koye na agora wasa Dabi. First one no more stress. Stress so he ya Pacha. Eno ko. nti agora wasa da bia kwachi awie su no ho ye omo kromu akasa Esiri fo na hono mo be. ho no mbetena agora wasa ho no mo tena ye se wo agora wasa ho nti no sabre ya wotu akora bia nka ho nti wo beko ni akora ko se akora no se wo yare da duro so ana so hospital de hu se eno de ye fa o mo hwe no asa na to no ba se wo na se no ne ho ayayi bia na wo so de mo ba na ibrai we de se ko sika se me hu se wani afi pa wo te da se wo nua be ma ne se wo de sika beba na wo be ye nya bia die no nti o wo hwe no nti no wo person kra ne beka ho no Davi madam Pacho de tiene se on dunia na kasa okumase ana abedi na omo wo na kasa no omo betu omo afiri ho omo de wako new location se yo omo makọ na adwuma ni ho adwuma se ma akọ omo master na kasa omo complain da last time ko se ko sra omo ko na omo master ni na complain se adwuma se na akọ na se adwuma se akọ omo tin ba se be ya omo ya lord fembom asa akọ efie ne mo me yedene ana ga da ni na o sika se mu ntia before na o to me fan kra ne ma no before now what again say oba you so every day they are reporting 10 series or say 7 series or say we no so nya a day no we want to know nya you so san na ti me mo so mbra o just any ba na oba e no na yen say bia friend say ha ne ho so no wonu ato nsuo enti nanu ya ayi wo bra yi tu kwan ya wo ka say
otu kwan nti ọbaa no ahwɛ nkwadaa no ọba ɔde bɛma no ɔno a na hwɛ wɔn bosome ɔbaa wafa kapra yi atokuro dɛm amfa ama no nso ɔno atumi hwɛ n'adeɛ eti nipa mmienu na ɛwɔ mu asɛ wɔsi sese ne ho akyerɛ ne kakra wɔsi wɔn deɛ ohia n'adeɛ wɔbɛhwɛ nkwadaa no kɔpem sɛ ne nsɛm bɛba ebie na ebom sɛ wɔbɛfo wɔn no nkyerɛ sɛ ne nsɛm wɔnyɛ sika kora no a wɔsi wɔnyaa because wɔde abufuo sɛ mi ka sɛ mi ni bi ɛna wɔbɛfa a wɔn mu nti no mfie mmienu kora no wɔsi still sika maa ne bɔtɔ. Esi so ọba na obi akwa no to na obefa no dia kasam dia ko ba se ba ne tena na amba dia na tete gyina dia ma ne complain woyɛ nua pani papa ma me ka kyerɛw ɛmfa saa asɛm wei fa nto wo nua no adwene mu woyɛ nua pani wonim sɛdeɛ abahwɛ siteɛ yɛ iwohwɛ nkurɔfoɔ ɛmɛɛma yɛ a wɔn awo mma na wohwɛ nne yi sɛdeɛ wɔn mma ho hia wɔn no a ɛnkasa nto wo nua ketewa ne tirim ɛnyɛ futupa ka kyerɛ wo nua no sɛ ɛyɛ nkoda a wɔde wɔn mma bɛwi aseɛ enti ɛkwan bi a ɔbɛfa soɔ yɛka so nkɔbɔ korɔ no na mmom no ɔmmɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛtumi ahwɛ ne ma na wɔde nkora no asi yie sɛ bɛyɛ a wɔno brɛ no because biribi akɔ yie de ma no a ɛka nyɛ ne sɛ wɔgyae fiti asua no na wɔkɔ galamsey na wɔfa ha no enti no sɛdeɛ wɔno brɛ no ɔnhwɛ na ne ma no ammerɛ saa to ne fo saa na nka kyɛn sɛ sɛ wɔbɛfa wɔn na sɛ ɛkyɛ sɛ bɔbɔ muti mo pɔ sɛ wɔfa akora ne bɛ asɛm a wɔka dabi akwa ndi de o ba wo se ni sefo de manko ba bia papa me kasa ɛno ɔwɛi oba no ɔwɛi wohwɛ no oba no okuma si ampo nso enso nim sɛ oba no ese wo ba no wɔ ne ba no wohwɛ ne maame hɔ dabi me bisa wohwɛ oba no wohwɛ no me ba no ne maame hɔ ano de man no betom o ka so dabi ye wo kenti no wode toto ho sɛ wo ka sɛ yɛ nkramofoɔ de yɛ ba nkɔ baabi a maame no wɔyɛ me pato maame no wɔyɛ baabi maame no a wɔda hɔ no ɛne ne da no yi sɛ yɛ wɔkɔ hospital kɔkye mo yɛ no wɔyɛ nipa hunu wɔyɛ stranger wɔyɛ wobi anakra ne maame ka sɛ me nkramofoɔ de yɛ ba nkɔ baabi a wobi na je kura no kwatna wobi nkyɛn so nkɔso mo wɔn maame a no wɔn ne ne te a wɔbɛfa no so wɔn kodi sala no etu ka sɛ mo ba nkɔ baabi ase no sɛ papa ti ase Mr. me patcho bi oka ene me nti ase nti kyerɛ ase na wo ni ma na so ma ni wala ase ye ma nkɔ baabi a Omu kasa tere no ọfọ ofun so a ọpẹ so ọmọ ka de ọfẹ tere o no akate no ọsan dwene ho ara no ọsan afrɛ ọmọ papa enti no wa fra wo fo so aka de wo pa kyerɛ woda there say every 3 days simple Sunday na Saturday no enso ade me ka kyerɛ me friend ka kyerɛ me no frɛ me ya ka no frɛ me una friend me say wunya no me ma kyena tum ne ma me ka kyerɛ me say ne ma me ka kyerɛ ne ma me frɛ me o ka kyerɛ me say me yɛ ɔbaa me kyekyi mema tum ana me say ne tuba no fo na nka o tuba no fa nka ma kwa kyena tum ai me ma nka say ya nkyerɛ no na ɔkɔ ka kyerɛ ne ba no frɛ me a ai asɛmbe na aka kyerɛ me maame no na wo wagyi mi pa wonim nyansa wo ka nipa ho anka obi afa obet hwɛ na ma nka wo bɛkasa wona bɛhwɛ mba ma me wona bɛhwɛ me ba ma me bia ye nyina ye kai Bible ye kai Quran ɛne saa na bi ya mo me to ye bo na sɛ ɛya na ye sɛ wo na ne wa agya ni aboa na ne me wo na wa asase so ye sɛ awofo mabɔ nhyɛ nkoda na bufuo so pani be ka sɛ ka kyerɛ me keje tiaba wa maame no ɔse me keje tiaba na me maame wuiɛ no sɛ manhu a ɔno ne kunu na ɔpɛ ma asɛm na wɔno so awu nti ye bɛhwɛ sɛ metimi atena wale na papa ye mfa bushia sɛ maame sɛm ne ho ahwan sɛm ɛyɛ nkoda no wada woroma ani die kwan so be me na wɔne da wo ye ɛna ɔnyɛ no ho ade ɛno muso mu sɛ ni mu amamrɛ mu ankasa no mu ni mu amamrɛ sɛ wo ne ɔba akra wo na wonya ne ho ade a yɛyɛ dɛn ɛkra ne nya wo ɛnya mo de ya
And I say, you catch him will say, like moody a jadia papa. A jadia in chess and Kurani Yamudio. And Kurani dia wo a jeffie. To say, ye dia wo nephew, no. And not ye mammy fee, and ye dia because a walk, me mammy walk, a dine, a walk. Or no mammy fee. It's ya what die we are mammy fee, but ye did die we are papa fee. And no to me, I can say ye dear Nadia, ye dear Jadia, but ye dear Jadia and chances I know about one cranny yamodia. And cranny dear Jadia, just a woman to me made you on mammy at your moody mumu fiadia. Sunny a cano, a young munsham penny for no one church, munche ye. Nissa ye dear Jadia to the cranny yadi, and yes, I a cano. And yes, I did see it. Awadawroma omu bedi holidays ebraso mo fa de mambre no na wo be ma no wo ni adache wo first camera no hwa no Basho mate. Okay ya nkra ni ya dia na nkra ya nkramofo de ya manko obi ho sasa no kan na ya me ya pa mo manko obi ho wo so ma wo ma me ho wo kumase onu oyo obi wachi ma na ba wo no oyo obi eju ka se ya nkramofo no ya manko obi ho ase a kire se ya man ko bi ho ase a kire sai oye ho aya munya isa de no be me na akwa aba oba asam si anya obetre papa beso ase mu oya nso makoni yan cousin sa say ye de ye man ko wo bi ho oye akra ne mame won na ni nsanya wo ne mame ntinya o mefa no concrete na wo bi nche yan kanesa wankasa yi kura what they wankasa yi mini aba meno watiefo na wohwefo yina yebeda mo ase wo dwuma pa mobo ede soma santema impo beyond Ghana yeda wasepa na awia yin so yede enchia biem efri hack healthcare edi we de wo kana se wanka yi abeka katerema no nanso mo de yi pa hack healthcare awusia ya chiacha mu nyina ba bia obi awia ya mama ha se mabade mu na ene mo so so magyebre na mo tie dwumadi dedede na se edi kan ye no hack healthcare yensa no ane ye di enuro mienu ye kama tatahwe bi nua ba kan ya na waduma na kan twi news no wo se bia papa so hu enti ye de hasa mesha ena onua kuma hasa capsules na badwa so na me kam kire say ye kama papa na se wonya binum baboa pa atu osa biase afri ni pedua nim ntimi strow simadua di anim no se osa ewo so a me so pinchen radio na tawa so na tie me pa wo hwe tv no so a tena se yie na tie me esanse ye be sore so no na wanya chefa no akwakoto aduro no bi na wanom ama won so wo osa bi edu mpabro ni pedua mu no ye tu ase ama na ansa na ye bedi nkomo ni yie no fa number no na face CA na ye no enko ye nimo ye number no 0240 238 310 and now says 0203 822 about your ba me da wase awusuya se yaka ulcer ya de ndebia me ba hanoma medical catcher say conditioner mo wa friend say H pylori won na kofa sa yade friend say ulcer bani pedua ni mu na ulcer no eba woni pedua ni mu a onsoro enketoa no wafuru ni mu no ana omu etomu omunya tomu say wia eja wajo na obetwa anase eja wajo na obese esanse won mu ye mo wobone a meni aba so mu bani pedua na sententem so wanya hasa mesha na afeso hasa capsules wa obeje ho gina pa obeko awie no na nsamara nkontimi srawo awie ise wotie me radio no so a Bora pharmacy shop and drugstore biamu no wo so pe hasa mesha eno no ye kese no ensuo na kuma na oka ho no eno no hasa capsules eno no ye topa ye nananom ka na presse enti wo pa bi no mo a abo siesie ama osa bia wo ni padua nim no atu afuro no ama ho ato ye kan osa ye mo hodo besa enson ne yo ebinum wo mo a wono ye soan pa wo ye very stubborn
wɔn ba nipadua no mu a wɔabɛgye ho gyina paa deɛ di kan ɛyɛ duodenal ulcer no deɛ yɛdi kan ka sɛ ɛnna ya na ɛtɔ nso no mu a nkɔfoɔ pii anaasɛ nipa dodoɔ no aka sɛ wɔmanya stomach ulcer ɛnna yɛ duodenal ulcer no ɛtɔ nso no nkumaa no mu na wɔwɔ brew ahawa ama wankasa nipadua no wagye ne ho gyina paa nti me nua adɔfo a wotie mie anaasɛ me wɔfa sɛ wotie mie maame a wotie mie sɛ ulcer ba wo so a kɔfamasi shop bia mu no wɔso pɛ hasa mesha ɛna onua kuma hasa capsules wontimi mmɔdi ne kwampo no a wode yɛ sɛ wokura smartphone anaasɛ wokura camera wode atwa aduro no da TV no so ɛda onua TV so wode atwa wonya twa okɔ drugstore no a wo so to sɛ aduro we wote sɛ yɛka no ho asɛm ɛwɔ onua TV so nti wo baba bɛbɛtɔ bi matu ulcer na se afiri hɔnom ama ho atɔ paa afei bio yɛsan so wɔ peptic ulcer no deɛ enya ba wo nipadua no mu a mo a motaa nya no motaa experience ɛyɛ heart burns okokota asesɛw paa nokwasɛm na meka no okokota asesɛw paa na nokwasɛm ne sɛ ensuo kwampo na aba no mu a ensuo sɛ bi makɔni mu no ɔba no mawie obɔsɛ na wakoma ho sesɛw sɛbi nkwan na aba no mawie a obɔsɛ na wakoma ho sesɛw anwa mo mpo na sɛbi wobɛdi a makɔkwampo ni mu no a obɔsɛ na wakoma ho sesɛw ɛno ne yɛ friend sɛ yɛ peptic ulcer ɛno de yɛnya ba ɛba wo kokoro ho sɛ ya awurade atia na aba wo boa no honom saa na afa no foro ntam sɛ na afa wo mfe ɛno na sɛ wohwɛ yi a ɛbɛtumi ɛde wo haw kɛseɛ abrɛ wo nipadua no ɛnti me nua bɛɛ mai ɛna duro wei ne boɔ ɛnyɛ den nanso ɛyɛ nsɛnkyerɛnne wɔ nipadua no mu paa wode ane sɛ wode awia yi sɛ ulcer na ɛha wo a kɔ drugstore over the counter bi ɛbɔ Ghana fa na baabi anyame adom hack healthcare da wɔn mo ba yɛ yi wɔn awura pharmacy shop ne drugstore over the counter bi mu okɔ no mu a ubenya bi atɔ no anom me ba kyɛw saa nnuro mienu no ekura me no onom baako pɛ sɛ ya onom ulcer duro no a ɛno no nyaade a ulcer na bɛkɔ na mmom no woka ne mienu bɔ mu na wononom a atimi aboa ama nneɛma nyina atimi akɔ so yɛdi nkɔmɔ a yɛkɔ anim no mɛkyerɛw sɛ deɛ wotɔ nnuro mienu a wobɛsisi anom no na onom a atimi aboa ama nipadua no akɔnka mɛsɛ hyɛ ne nso ma me sɛ saa nnuro mienu ekura me no so wɛnko na abɛtɔ anaasɛ sɛ wɛnko na wobɛtɔ a onoma ulcer no ɛwɔ nipadua nyaade bɛkɔ gisa woka ne mienu bɔ mu no wanom aboa ama nneɛma nyina atimi akɔ so afei bio yɛsan so gastric ulcer no deɛ nya ba nipadua no mu sɛ ya da bia boni sɛ wobɛbɛ kye saa wobɛkɛw so saa na de bia na wo so tia na ɛteɛ enti onua dɔfo a wotie mi mesrɛw mepaakyɛw ɛnɛ papa ulcer duro no waba na waba no ɔno wɔ se wɔboa mo tu ulcer na fi hɔnom ama isɛ ya wuba bedie no watimi anya na nigye so adidi ɛba saa no a makwaduane na wobedi kwa bibia bɛkɔ kama ma bibia wobedi bia anigye nko a etimi ne yi bɔmmɔdena sɛ wobɛpɛ bi atɔ afei yɛsan so esophageal ulcer saa esophageal ulcer no deɛ ɛba wobɔsɛ de bia wobɔsɛ omuni wɔn a yɛ tan wobɔsɛ asadeɛ bi wɔ hɔnom a wobɔsɛ onum su a na wankasa wɔte so na wɔbrɛ afei wa ntasuo mu asɛ bia wɔ nipadua mu a wɔmene no no ɛno so wɔmene so a na wɔbrɛ ɛne yɛ friends esophageal ulcer de bia wobɔsɛ na omuni mu asa amama bi hyɛ hɔnom na hɔnom ayɛ tan me srawada ensɛm a meka nyina no wo a wotie mi anasa wo a wohwɛ me TV so no megye ni yie sɛ wankasa wonim sɛ ulcer na aba nipadua no mu na Ghana ha so deɛ Food and Drugs Authority tumi a wɔde ama yɛn ɛyɛ hack healthcare no yɛnko yɛ duro wei ɛna tu ulcer ase ɛnkɔtɔ duro bi anom ɛnkɔfa nsunsuansoɔ bi a ɛma wɔ nipadua no mu ɛntimi sɛ yɛ a na wahyɛ no nso saa ma me maame yɛkan yɛbu hɔnom a ne ulcer ne ba ne nipadua no mu a etimi si ne yɛfunu mu a ne wrane saa aduane bi obedi bi anaasɛ nsuo bi obenum bia no wɔrane ɛbɛma wɔrane saa na ɔso tia na ɛtia enti kani a wɔn onim wɔ anaasɛ nipa bi a onim wɔ anaasɛ wankasa wonu mu sɛ abakɔdwo wɔsɔre udua so wɔsoate na sɛ bi ɛyɛ agyan na wɔkɔ ne bebrebe no ɛno ɛna ɛde saa ɔhaw yɛ nyina ba enti bi nie ɛntra no ma ɔso nte isai ma ɔdɔfo bi hu ma na ne nye na asundue enso so emmra afei wobu ɔno ma ne ulcer ne ba dan na nisubrie na nisu timi biri ne saa kakra bi na nisubiri no ɛyɛ ulcer ma ɔwa no ɛna ɛwɔ nipadua no mu a ɛyɛ wɔ saa ntimi srɔw kɔne kɔpɛ yɛduro no bi nom yɛbɛtɔ nkɔmɔ no so na ansa no gye number no na yɛnsa so ntoa so ne yɛnkɔ yɛnim number no yɛ 0240 23
238 238 238 238 310 0240 238 310 and now says 0203 822 855 maybe just one friend no offer number ya wo de frɛ ha care from penimfo adaro ma yam penimfo de o ma bene pa doctor for o ma bene wo mo kyerɛ sɛ so frɛ obu akwampo no na nsa bi nya duro ne be kyerɛ mo akɔkɔtɔ na emu no ɛyɛ didi ho akwankyɛ me nua ba ɛno ne mpanimfo bu akɔ mbetimi di ama wo na ya mo akwankwan kɔtɔ duro ntu di ana so de number na me di atudwa no a ɛda TV so no na frɛ number ni sisi so wo TV no a ya number no gu TV no so de frɛ wo tie radio no ma di kan bobɔ number no se so biem 0240 238 310 wo frɛ number si ni enu bia no a empanyifo bɛgye so ana 0203 822 855 me nua ba obu on ma ne osa ne ba ne bota asese ne pa ne bota ahwe ne pa obu ani se obu on ma ne de no kwampo ba obu se osa no dosa no fadua no adosa ne nson no ano a omutime bone nson no ntokura beduru ba bi no obakwa jana so no se bi na adane mo janko a eno no obu ni se eye blood in stool e basa no eye ahomte na ya tete pa osa mo woni badi padua mu a won betete wa masanai so wanya hasa mesha eno onu akuma eye hasa capsules wa wan kasa no wo beche ho china pa menu aba obu onu mu a wo so ye adwuma kakra bi anu abre so wo ye adwuma kakra bi na o bra osa mo woni timi eye osa obu onu ma ye kan osa ne ba ni nipadua ni mu ha wono ankasa do adidi efense didi wontimi enidi ensuo kwampo na obanom kwampo no a e wo so timi nya hoɔden no esan sɛ ekuo na ba ne yam no osuo so ba no nsuo no eba sa na wo so te me ba cho bi se Easter yi de ye de ahoɔden ye de kaseyemu ene ewramu na sɛ ye benya ahoɔden na sɛ ye betimi akoatua osa eye hasa eye mesha ene oni akuma hasa mesha me ba cho so okoto aduro ni mienu ade tie nie hasa mesha no eye ensuo ye wo cap ana kuru abutu so wodi ane sɛ wodidi anopa hwie cap no emma wonum wi a no atwen 30 minutes ntem no na wo de pure water when mesisa no nso ye capsules no eye pure water na wo de benum eye hasa eye capsules no eye anu ahye no so sama me emfa eye hasa mesa no enkonum hasa capsules wonum sa eye faawo eye pure water na wo de benum capsules no na wo ye ne sa wo ye ne sa no pa ye na awia so didi wi a fa sadia wo ye na no pa no a wo banum eye wi no nsuo no wonum no wi a no atwen eye awia na eno watwen 30 minutes mpacho na eno so what capsules no mienu sadia wo ye na awia no wo be ne sa anwumere sa wo didi wi a ya didi ntama me wo didi wi a no anum eye hasa mesa no kuruwa ne ma we are 30 minutes in termo no asan so afa ye hasa eye capsules no what pills ni two pe no anom eye pure water na ade banu we no eti ya no wa hye no so sa ade ma me pa World Health Organization according to global eye burden disease wo mo chesa peptic ulcer na ya na eye ye bono a eye na ma ye bon tasese ye no eno nko a no ekum nipa almost be 241,000 eti me so what onom ama ulcer ya de ekum abra ene hack healthcare ye de sa adro nwa so ye aba eya no asa no so sama me pa eye hasa mesa and hasa capsules me ba cho so your ba wo ma kwada no fo a unum bia enye afei o ma o your pemfo so a onum adro bi so a enye eti ya no asa no so ama me ba cho wo kumase a ko PFA pharmacy ubenye ye no bi ato hodom sada enso ne nei okọ eye dani farmer so a ubenya ye no bi ato kwalenak so ko no ma ubenya ye no bi ato obo okofo dua no hwe ya Gapson pharmacy okọ so no abote hodom a ubenya bi ato hodom no Jukar pharmacy e woka so a owas abibidro fie so okọ takwa so a ubenya ye no bi ato mpa chawo se osankwa na hawa nom eye hasa mesha na hasa capsules mpa chawo wapon wonom a osa biada away nyame inshallah me aba me da say nyankopon kan ho to so na badwuma amagana amen nyame inshallah me da say Akoma 87.9 FM and afa wonu TV Akoma mu nsam twumadi no eno a na wo hwe na afa utie no mame ma nso panom ebra wakasa no abre nero prime water na make for ediama o ene awia tutublika banda moto na ekopa bi eto se wunya nom nero prime water e de ka wu se wunya nom ensuo kra wonya no musuo kra abuju se we hene musuo kra musuo papa bi enwunu o enyenwunu o wonam o onom a o se nam o mra sese yo na wonam awia yi mu ebo sa no
na wapampa mu nyinaa tutu na ayɛ hyehyɛhye a nisuo krɛsi wa ebehuru no na wotumi nu sampa ohomete wobɔ mmɔde a na sɛ wonya narrow prime water ibi ɛho agu ntɔ nsuo no kyɛ sɛ wate fifire na kyɛ sɛ wɔnom a ɛgya wadwa mo sɛ ho ayɛ sɛ fam ɛno ntumi sɛ ɔbɔ mmɔde a na ma wo nsa ɛnka bi na wode kɔsɛve wɔ ahogo program no fa sɛve ɛwɔ aseɛ narrow search energy drink so wohia bi paa na atumi aboa ma wo ho ayɛ den kyɛ sɛ wonte berɛ ɛne ade ɛno nti no sɛ wopɛ energy drink a ɛnyɛ energy drink ne energy drink narrow search energy drink ɛne energy drink no angaza na ɛberɛ a wotɔ narrow prime water na wotɔ narrow search energy drink no na woboa yɛn ama yɛtumi aboa mu sika no yɛtumi de bi akɔboa yɛn nuanom a wɔn anya breast cancer afei ne yɛ sign de bi si school ɛwɔ community bi every year si school baako ɛyɛ wɔn mu a ɛne yɛ deɛ nyinaa no sɛ obɛma wɔn nsa aka yɛ nipa yi bi ɔbɛka enterprise ɔpankoro no market nyame dɔbɛn kuro from df support enterprise ɛdwe so gires enterprise ɔsɛ so kofi gyima wɔ daban true oak ɛwɔ ashtown kɔ na ekotu bi fɛ 0594 068560 0594 068560 and 0244 079096 ma wo nsa ɛnka bi si ada na emom no sɛ mɛma wo de a ɛne mɛbɛma wo adupa na wo nso wanom ɛnyɛ wo nko wo nom no na wodi bi ɛma nso wo maame na wɔnom bi ɛyɛ ayonafo adura yɛfrɛ no gyneke ɛyɛ ma obi a yɛde ne syrup no aba ne nom nyɛ den kama ɛno nti wɔba yɛ wo fiti kurom nsɛm no akɔyɛ sɛ bebree sɛ hanyan wo ka ho wie da irregular menstrual cycles ɛna afei poor menstrual flow wo deɛ ɛyɛ gyneke syrup ayona pharmacy fo adura ene wɔde aba watenka article wɔn nso wɔadura ɛno no saa nso ɛna wo maame wankasa wo bibi ɛnya no men pause a bɔmmɔde ansa nso wobɛma wo nsa aka gyneke syrup no bi na atumi aboa no me ha hyehyɛ me ho hyehyɛ me no ne nyinaa atumi afiri wɔ 0597 216047 0597 216047 anaa 0597 216037 na ɛma wo nsa ɛnka ɛyɛ gyneke ɛduro no ɛnso ɛbi mame nkɔ na mene me nuaba ɛnkɔdi nkɔmmɔ ɛmfiri ADA Herbal Clinic yadeɛ nyinaa last stop ɛne hɔ ɛno nti no bɔmmɔde asɛ wobɛma wo nsa akabia na wopɛ doctor hɔ na ɔno nso atumi atutu w'ani yadeɛ no afiri hɔ ɔbaapa ma mema wakɔ aba na wompɔ mu te sɛn yɛda kristo ase okay ɛyɛ power specialist okay yɛ maame akɔsua dua yakɔ akwagye yɛahwehwɛ papapaa no awie ɛno nti no sɛ ne nso ɛma me sɛ ɛnɛ wonya pasco herbal capsules ɔmo adura ɛyɛ brɛboaboafo adura no ma wo nsa ɛnka bi na ɛma ɔbrɛboɔ no ɛho bɛn yie papaapa na ɔbrɛboɔ bɛte apɔ ayɛ pasco wobɛnya bi ɛwɔ pharmacy bi mu frɛ 055 7453579 055 7453579 Pasco herbal capsules ɛyɛ brɛboaboafo aduro ɛyɛ 3p garlic mixture masa yɛto aduro no ɛno an yɛde ma wɔ ɛwɔ ne garlic natural plant juice ɛne yɛkeka abɔmuo no yɛde ayɛ 3p ɛdura yɛmfa si gya so yi ɛyɛ 3p na kyerɛ sɛ ɛdu papapaa no ɛno no ma wo nsa nka bi na pressure no ɛbɛkɔ wayɛ kɛse dodo stroke no asthma no wodwo nso a na wafe wo sensa deɛ wuyi akɔhoma sika no mesɛ wo ada wodeɛ ɛyɛ 3p garlic mixture ɔbaa menstrual paste ne nyinaa da na aduro no no ma wo nsa ɛka bi wɔ baabi ɛtɔ nduro bia ebi kyerɛ w'adwene a frɛ doctor 0248 928824 0248928824 grow fine moja duro papa mesra wo adama wo sa enka grow fine moja duro yi bi na wa obedi wo adase wonu moja duro anuma wonya enum grow fine moja duro no try bi na bedi wo adase ekere me oba wo fit krom wo wonya grow fine moja duro no onan no wonsa eya na eye titriti no a oje wo ho anyi no wonya grow fine me pa cha wa ye adwuma wo gya ho ache wa hwe ya na atua wo egya ho adwumayɛ ɛba ne sa wo bedidi yɛn ɛno nti ɛyɛ grow fine emojaduro no bɛrima nunum bi na srade adeda wɔ ntinim nyina no ɛnane no na emoja ne ntimi ndi afuru sane yie na ɛmfa ɛhɔ no wayɛ aze hɔ no na kyɛ sɛ bɛrima no abrɛ bia no ogya wom na bibia atumi ayɛ kama grow fine wo benya bia to baabi ɛtɔ aduro bia frɛ doctor ɛwɔ 0244 596532 0244 596532 ɔbapa
Marco. Yanko AB. Meda se Marco Nyankopon hyira mo papa Amen. ne adwuma pa mo bode boa Ghana man ne Amen. asante man Nyankopon hyira mo mo nkwatentina hodi wo. Amen. Ghana man tene nche bia na de akwayu. Intimate ansa na etwam. So de na da bia wudi o. Me di tutu me say de to aso a. Di akop me say betwam. Okay. Betwam china so me pa. Okay, no nti ABA herbal clinic aso ye na awie ye de wadui. Na wonya te ABA pɛ no hu sɛ yɛ wani ho nkɔmmɔ ɛne ne ba bidie. Mimu sa wo sɛ wani ho nsɛm no emu ɛte sɛ nyam bia awie yi bo watumi asɔre apie sɛ de nkɔfo kɔ mo ba fifiri ti wɔ mu yana. Anaasa wo de wo hyɛ de obi sɛ masɛm na baba wei ba bɛkɛn. Ɛne ma me papa nya betre ne tie yesan sɛ ABA herbal clinic yaba ɛde ama ɔna ɔmo wɔ haw ɛwɔ ɔmo ani so. Ọma omani afiri omu hu ne sɛ nidasoɔ bi ani hɔ nom no mo na yabade ama mo ɛno nti wote ABA herbal clinic pɛ no hu sɛ ani ho nkɔmmɔ ɛna yɛ ba bedie woyɛ obi a wɔ hɔ a w'ani no so yɛ obi sii wɔ hɔ nom a wohɛ dɛ nhu no adeɛ yie ɛso yɛ ɔkantan ebi wɔ hɔ nom a waso wo ti fa tumi pae wo waso no asɛ yɛhu biribi na agu mu yɛ owu a ɛyɛ glaucoma ɛna ɛrebɔ kɔkɔ no ɛno na akama mu yɛfrɛ no hintɛfraeɛ no ɛno nti sɛ woyɛ obi a wohunu saa adeɛ no bi a ntɛmpa na watu anamo aba ABA herbal ɛyɛ a na yɛfrɛ no hintɛfraeɛ na mu a dɔktafoɔ ama yɛanya ahwehwɛmu ama yɛate aseɛ sɛ yareɛ bie ne hɔ nom a ɛreba yɛ so a ɛmmɔ yɛn nkaeɛ yareɛ bi ɛba a ɛde nkaebɔ brɛ yɛn ɛma yɛhu na mmom yɛman yi mu ha deɛ ɛyɛ a na yɛte saa nkaebɔ no a yɛmfa n'asɛm yɛfa no sɛ mɛtumi de akɔ aba mɛtumi de akɔ aba megyaa m'adwuma no to hɔ ɛne nko a hɔ a na bɛhwɛ fie bɛyɛ dɛn na mene mma no adidi bɛyɛ dɛn na nkora no akɔ sukuu ɛno na da kɔ bɛda bɛsɔre no woanhwe a na yareɛ no de woato dɛm ɛde woto dɛm nso a maame yɛ paapa bibisa sɛ hwan na ɛbɛhwɛ nkora no ɛde ama wo ɛno nti no sɛ yɛ glaucoma na ɛtetee wo a ɛrebɔ wo nkae a ɛma ne nyansa na ahintaw aba bɛfira w'ani no kodwotɔ bɔ mmɔden no bra ABA herbal clinic ne yɛmboa wo yɛma wɔ bibiduro korɔgye a yɛmfrɛ mu ɛsiane sɛ sɔfo ata sɔfo rasta ɔsɔfo 3 days ɔne ne bɔwura kwa yɛ bretom ɛkɔpɛ nubena a yɛmfrɛ mu ɛhanhan nubena nutan a yɛmfrɛ mu ne nkohene de bɛfie na yɛba yɛaba bɛsi bi ama na yɛ powder form ebi wɔ hɔnom a yɛba nso yɛ waawaa a yɛne te sɛ nnua no ne yɛde ama wo ɛno nti ne yɛaso yɛ hɔ yɛnyɛ operation wɔ hɔ yɛnhyɛ ahwehwɛniwa nso wɔ hɔnom saa na yɛmfie yɛne mfa aduro ngusoɔ nea mekeka nyinaa yɛ ade ebi wɔ yɛn nkyɛn wɔ yɛ fie a yɛyi so obi wɔ hɔnom a ɔda biara wɔmfa aduro mu n'ani so a ɔntumi nti nsi abɔntene obi wɔ hɔnom a ne sepɛɛs yɛhyɛ no n'anya ɛyera na ɔnhu n'anɔpa no a ɛwɔ so wɔka fie because onim na ɔte si abɔntene a ahwɛ a na kaa koraa akɔ akɔbɔ no na wakɔ poli akɔte ahwe ɛno nti ABA herbal clinic sɛ saa nneɛma wei nyinaa no yɛn aso yɛ hɔ ɔba a yɛmma obi wɔ hɔ na emu ba yɛbɛhwɛ ahunu sɛ ɛyɛ sepɛɛs deɛ yɛde ahyɛ wɔ a ɛnyɛ deɛ yɛde bɔ life no obi wɔ hɔnom a ɔka sepɛɛs na ɔhɛ da nte aseɛ yie yɛwɔ deɛ yɛde bɔ life ɛwɔ hɔnom a wobɛhyɛ nnuanom ma yɛ mmabaawanom no na ebi hyehyɛ yɛ ne yɛde nam ne yɛde bɔ life ɛno wɔ hɔnom ɛne yɛwɔ deɛ doctor ankasa na aprescribe de ama yɛn ɛne ho nkɔmmɔ na me ne wo ka sɛ yɛ doctor na aprescribe ɛyɛ sepɛɛs ne de ama wo na wopɛ sɛ woyi to hɔ nko adeɛ a ɛne ɛbra ABA herbal clinic yɛn nko a na ebɛtumi aboa ama wayi saa ahwehwɛniwa no ɛde ato hɔnom nanso so na woyɛ obi nso so ade aduro gu w'ani so nso a bra ne yɛma waduro a ɛbɛkɔ akɔyɛ ntini no mu adwuma ayɛ mogya no mu adwuma ahohoro ani no so na ama w'ani no so ate a ɛkɔ a ɛmma bio sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi asiw dada mu ɛno nti baabi a wɔ biara no ɛne yɛka kyerɛw sɛ yɛ glaucoma na ɛtetew a to anamɔ no fa bra ABA herbal clinic asoɛyɛ na yɛn nkwa na ɛbɛma wɔ bibiduro korɔgye a yɛmfrɛ mu ɛsiane sɛ wobaa bibiduro no yɛsi bi ama na yɛ powder form nti woba na wɔ sɛ yɛde ma wo na ade kɔfra w'aduane a yɛde bɛma wo sɛ anɔpa ade akyi ɛden a wadidi obiara wɔ aduane a wɔdi n'anɔpa obi wɔ hɔ obɛdi ɛyɛ dɔkoro kenke kakra ɛne ne stew kakra aho nti aka de ɛka ho no na ade aduro no bi agu na wafra na wadi nti wobɛfa no te sɛ deɛ wofa new bista na akɔ akɔyɛ wo nipadua no mu adwuma ahohoro ntini no mu ayɛ mogya no mu adwuma ama pressure na ɛwɔ so no nyinaa ɛyi ne nyinaa pie saa nso so na woyɛ obi nso wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ yɛma waduro no anubra no bi na wode kɔ fie de bɛma waa na akɔ akɔhyɛ w'adeɛ dido na wanom w'adeɛ anɔpa wasɛ bi anom awia wasɛ bi anom anwummere wasɛ bi anom deɛ wɔ sɛ wode fra w'aduane nso a anɔpa deɛ wobɛdi na ɛkɔkɔ anaasɛ tom brown rice water bi na wabɛdi a wode kakra bi bɛfrɛ mu
na wadi nti wodi no eduro ne kwa koye ntini ne madwuma ye mogya ne madwuma na aboa anwumre nso de obedi eye fufuo emutu aduane bi abedi bi eye wampesie akade na eka ho no enu bi na wode powder ne bi befra na wadi na kwa huhuru eye ntini ne mu aye mu adwuma kama kama enu na ye maame bi se me ne me manyina ahye sepesi o doctor ye ba waso ye ho a wo ma ye duro no ye koda sori anapa ne niam efri ye ne so ba ye no ye yem kura hye ye eno ne anwanwade ne nsenkyerɛne a ABA Herbal Clinic ɛyɛ ne wɔyɛ aso ɛyɛ hɔ no mo ɛno ti bɔ mmɔdene na bra ABA Herbal Clinic ne yɛmboa wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ho ɛbɛtumi atɔ wo a yare ne bɛkɔ a ɛkɔ a ɛmma bie mu nanso anya wayaresa ɛno nti sɛ yɛtɛ na asi w'ani no so a ɛno so ba ABA Herbal Clinic ɛbɛboa wo a ɛbɛyi tɛ ne nyinaa firi hɔ ɛtɛ no da bia na doctor tena sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ yɛwɔ ɛtɛ no deɛ pia ani nim ɛne ɛwɔ deɛ pia ani no so nti sɛ pia ani nim o sɛ pia ani no so ɛbɛma waduru a ɛbɛkɔ akɔ na ne ɛtɛ no nyinaa ɛno so huhu bie mu nti sɛ yɛkɔ akɔyɛ operation a agya wayɛ mhyehye a maame yɛ paapɛ me nua bɛma a wotie me nua kuma a wotie me kuma akɔma to yɛ mo ate bra ABA Herbal Clinic na yɛnim deɛ ɛtumi yɛ ɛsiane sɛ wobɛ ɛbɛma waduru ɛkɔ akɔ na ne ɛtɛ no nyinaa firi w'ani no so nanso watumi anya adagya kɔ adwuma sɛ yɛmfa sɛ kan kɔkan nkɔyɛ operation gye yɛ namba yi yɛkyerɛ kwa ɛwɔ Kumase kwada so adwuna ase hɔ ne yɛbutu a yɛbɔ adwuma Kumase kwada so dwuna ase hɔ na ABA Herbal Clinic yɛwɔ Kumase kwada so adwuna ase market no omochi hɔ a ɛhɔ na ABA Herbal yɛbutu a yɛyɛ adwuma yɛ namba yɛde yɛ adwuma yɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 anasa 053 17 80 651 053 17 80 651 your telecell ne 050 28 12 161 050 28 161 say ye tenesi wani ni so a eye ABA Herbal Clinic ewo Kumase kwada so dwena ase market na chi hɔ a wudu hɔ na obusa akora a odo beba ya so ye a obeba be pie hɔ no ma ba doctor to no bo asesiesie hɔ wura hɔ no matin se bi bia natural way de bia na meka to se obo ade na obo eba asase su no waka che se eni aduaba ne fa ha ne nsa yare no onim se yare betimi aka nipadua no enu nti na ɔkyerɛ wɔ na asɛm si eni aduaba no ne mfa ha ne nsa yare na de bia aduaba ne de yedi pa na ha ne mi bisa se etimi de sa yare ana enu de ebu ya ne aguso entimi serew ebus empanyemfo sesan kofa hɔ yɛnchi enu na ABA Herbal sɔfo ata sɔfo 3 days ɔfsan ne kyɛ akɔfa bibiduro ne de abafie enu nti mfa ho ne sɛ de wo yare ne esitie sɛ de twere konkro ne kan enu ana yɛdi so ya so yɛ hɔ nti wo ba wo ka kyerɛ sɛ doctor me ha wo nya doctor be ma waduro obi hɔ ma yɛ ne operation enam sɛ yare dal wo ani yare ne mu yie na otumfo nyankopɔn de safo na kita ne nti no wo ba wo tena ase a obi hɔ na yɛ nani ne bonkum ne operation na etena sa ba nifa no so obetena sa doctor say wani ne ayɛ ba ko operation obon se bebu se nipa na ne wanwa sa doctor hu ne ye obehu kyerɛ sɛ ye nimie ne gusu no ba ne ayɛ operation na obehu because wa wedal wani ne mu nim de ɛkɔso we nipadua mu bia ɛno nti wani hu nsensɛm pa de mɛka kyerɛ wo sɛ fabra ABA ma wo nipadua ne ho enhia wa ma nipadua ne ho enhia wa nipadua ne mom ɛbɛba behia ɔno nso behia wɔ do bɛto dɛm ntintina hɔ mani fia ya lemfa wo nto dɛm maame sɛ wo enye wo mpo na sɛ wo wɔ ani haw yi bi na ye wo nua bi wadamfo bi a enye na bro wate ABA Herbal yebutu eye Kumase kwada so adwena ase market na chi hɔ na yebutu ukoda ma ahwenkro nso a ye wa apieku bi costo bi na da dwom omochi hɔ ane yewo enti sɛ ye wa wo mu na wa ani yare na fabra ABA Herbal Clinic ne ye mo a sanso so na ye wo maame bi na wo haw yi a fa ne bra ABA Herbal Clinic esan say ye ba ye emerewafo mu mfie ko mo 60 70 ana ni fere do ma to dem no ye ba ye timi to ase a no mutimi kwaba omutimi ye ma ade ko mo ni mo abrabom enu ntim fa ho ne sɛ de oni fere na kwa koduru ene ye meto nchia dan sa wo kasa ma chinchina bere me kɔ da bia na me kɔ ha na me kɔ ha ma me sa wo ma ABA Herbal Clinic aso ye o aha ye wo last stop enu nti ye tufo ye ka cho se bo homoden na bra ABA Herbal Clinic ya so ye na beja yaresa efie hɔ no ya so ye e wo Kumase kwada so adwena se
Kumase kwada so adwuna se market na echi wa na yebutu a yebo adwuma sanso so na oba dom ayekun so wa pie ku bi coast bena da dwom omochi hwa na ewa aye adwuma ye siatika otu asentini na etwe a oba ABA Herbal Clinic ebebo HIV mwa no so na age unipadua aboso a no de oba ye just 1 month mo ni nyina be free unipadua mu a ye white nso na edi ma ni menstrual pains nso a oba ni nyina ebebo a yebetu asedi ama so ye number ya bra me bra so a me ba be so wie ye number no ye 0541 56 56 51 51 99 99 0541 56 56 51 51 99 99 and as 053 053 17 17 80 80 651 651 053 053 17 17 80 80 651 your number 651 no your WhatsApp number your TV now have for screenshot on the camera Okay. your friend ni nkom oba beji card 50 Ghana cedi Okay. yankopon ya adom akwaji award into oba doctor de ba bechi na Ode je bechi sende o. ya de Yɛde beba bɛba ha no abɛkyerɛ. nsi aba Nyame bechi nhyira enti papa bla pa. ABA Herbal Clinic na yense wani yare ne ma Ɛmfa na ma. waje me so say ABA de onyame Nyame nsa nsa wom. ewom Nyame nhyira wo. Aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no a ɛna wɔhwɛ na wotie no. Nana Akwaba. Okay, Sikapa Akwaba. ya da mami Okay. Pastor Julius Akwaba. Yes. Yɛnhwɛ yɛ nua ba Rashida. Adeɛ baako a na ɛyɛ worrying wɔ ha I think sɛ yɛtiefo bɛhyɛ no nso na yɛ nyinaa yɛahyɛ no nso yɛ asɛ deɛ ɛyɛ na ebi mpɛ sɛ ɔmo de ɔmo religion ɛhyehyɛ mmara mede meyɛ sirem ne ntimi nyɛ sɛ mede meyɛ asante ne ntimi nyɛ sɛ yɛde yɛyɛ mfantefo nti woanyɛ yɛba ho ade na ɔwu a gye sɛ wobɛyɛ no ho adeɛ ɛda funu no ho saa last time we saw saa mamra we dey be fever on the upper see but na me say you go school you try e ba ko the sa cutting of the clitoris but when I so mamra say hi say o ko fa ba ban in twana dey o say ande dey ande na say no so mamra you see anyone be o ya ba be yes if you busuam and you to be mamra ntontwa but a mamre ni bi wona say enya ye ho bibi because e ni penti na mamre but mamre na mo hyehye down no say nipa bi ni asaso ba mamre da kwa why dey oh enti ni bi wa ya mama but srimfo amfantefo me bodin because o na ane ayi bufo e na tap o bo ga na ka say me kuro mama o ko ntia na o ko kuro mama ntia na me kwa na ba o de o kwa na ba but ye ni ntudi bi ase ala mama yi nice a tribal you know akura obanje just say me who say the guy is not comfortable so akura no we no hono when comfortable that me sana me hono se wo be yisi onye comfortable dia mama me no ma nkla no odi bia na onye comfortable na me wi abekira sika no say na obedie mama yi nyesa ma wabedi holiday say fan nkla ne bra so office on this was on one and also it's so say na maame a ana sa wo adwena say ono mfata say ono ane ma betwa no hia and wo so mfata say obajo adana esa pesa aya mo nya feo na wo ni nua bukaro say wo age fo no wo na aba be defend obra wo na aba be defend obra onko ma oni yebu why ade o na nka se bi nyansa pa say ka be two bra for say da bi ye nyane sa sister no what said the one na nya wo wi enti hyehyɛ ye wo no ye nyina ye nusu nkɔpembre bia ye fi sɛ wo do fi sɛ ha na wo kwa problem anya ye mra ene ye dia kyerɛ wo nti di so ekodu mpempe so sɛ obetimi ati akwa no sɛ obedio na mu nyina mo de akoma ba ko na adwuma akwa ye na wo pɛ sɛ fa no sɛ asɛ wo do ye ball akwa na wo ma mo so de na mo nkyɛn wo ma mo so de na mo nkyɛn kejeti ani ba ma wo mo kejeti no ma ye o mo ye de omo bo mo ho na o kika sanse we wi a na o se sikijeti ase ma me ba to me to nkyere ma me ba na se o to no ba ho a na nya me atua o ka o because o mo sikijeti afọ man dia o mo sikijeti sometimes I am me so kika kanse ya ya na ye mu bebre wa ya o che no ka bi nkyere o ka asem ya se ya akura kit o be ka bi ya kyerɛ o wi ase na ma mpani na what on ten nkwa na so so ka fun se kyerɛ akwala na akwala so reply in the same energy and then kwanaso the bible ko na se yeni mu no sa bible ko na so se ma mo hankola no
the same Bible now. I am a young side, and I said, there be a favor there. You person. I said, yeah, and I said, you're 3 years and we are not a pana be default. Nakasa bi kwa da kuma say penyin akora nya asama e ye de akora bi default me san mo was me so so e be na akora default automatic as so ya akora e be de no default say ya mamre na see na me ma was am amamre ni bi wa nyente ye ntoaso amamra enya me twam ye ntoaso e de penyin amamra ho say ye feri de am ane na first year full bus ananka ankula man pen font na I know pa full bus na kata class on so on so you na some be ka tell on wo twa TNT on wo twa TNT sure eti no money go wa ye enti ye twam enti enya fere be you na because bu am na nya na Ghana manti ye hye entade ne ade ye bu am mre ro eye papa ma ehye na tade enti a obi a but so we can watch them in the name of Amamre. Now say Amamre Kono dia. Now do can watch them Amamre na and to tell. Who do you for Amamre to tell? Me dem reply the Amamre to tell me. Marco, a mema ni binti ase se woni wo ba no wo e ha wo ho. Woni wo ba ne kobo modern. Na wo kodi mpemu agoro. Na ba mmemu dia hallelujah. Obi ankoni baby na baba mu dia asede wo ho enima egugu mu no monti asie saa o na se wo yi sika ma oba se akora no kodi oba no na wo di sika na ma no mpacho akora no so na otwetwe ne se osra onunu ni tirim ye di nku sra ne tirim ne enunu mu owie a mepacho obedidi enkola ne bi wo ho kra na wo mo kwa de omode kɔ no enya nsɛm ketewa Inti saani nyina me pato o toilet roll na wokoto. Saani man kitinkiti ni nyina no. Kitinkiti ni nyina no se wonim na wodi gu ho a se wokuta sika na wo so wo kɔ ho akwa totwa. Enya asam ketewa. Wo be wie na sika wo hu nyina no na asa. Inti saani man nyina eka ho bi. Ni nyina no hu ni se oba no na eye. Inti adenti na wo du mre bi na wo ne oba na wo. Na sika kakra wo de baboa mamumienu nyina mahwe akora no na akoye case ana meji akora mpacho akora no kode okọ ne njewa onidi obedidi onsra wonyale eti sika no wonsende ma no ana dia mako eya no kora ne se hwe akora wo 2 years o wonse uti obi ba mfa nchami obi ba babini a eya papa ya papa eyese ya utumi sini mu tam ayi wo benya nanka the whole day akra no e mani pupu ngu ne pampers ni ukra ye ma no wo na wo chem na wo no e to da bia na obu afu nti amfa de so ankoma wo bi saa abra me ma me ye de ye wo ho eye de ya ne ma me de se ono na wo no nti eye de ya de e time bia no ono na betete ye na wo ba fo na ko afri ne ntai akora 2 years na wo de na kwa akoma wo bi na wo hye nipa no ahoro basa eye de ya de obetete no no e hawo bebre beda no so yesre pa yesre mesra mo munyai se amamra ni amane ne ho koneba eye modia mo de mo manko baabi enye mo manko baabi uni nipa na wo ye enti mesra no nkwala no moma wo mo ne wo mo ho kakra na wo mo susu ani nye ye ho kakra utumi ebaji akwala no ekọ wo ho eye na ono susu abaji ne kakra no ono so de kọ mu jaye a enkwala ne nti mo ma asumdue mra na afi de fie nya fefefe na nya dasin se da bia no nkura ba mu pe na afi de we ye ha na we tete na we de ne hu begiram na we de ne hu begiram na we kansamfo na we kase nyina yesra mo eya mommoa na enijie kakra mra fie se ya ba ye se ompe ne ho asem o ma ko betena ha omo ha adwen ye ni mo omo pa nya binu na wo ka asem ya ha obeka bia ye de a kire enti yesra mo obeba akora no yare amoma ne hu no onyare so amane mra na ohwe ne ba kama na mama oyare kra se akraba akopɛ na yare enya ana omumienu nyare ba akopɛ na yare enti di enti na wo so omumienu nyina atena ho abra ya resume school wo so omuko school na me kra de nye ya na omuwie
fasting. It's in because more brain wo ho. Ma one tia na offer ni see the phone so. One tia na offer ni see the phone so. Enti e dey na wo be ka che so oni honom. Eye den e na be ka che so oni. Eye me ma mo nyɛ saa o. Abra waje me de me eye me de say bia waje phone no akyerɛkyerɛ mu. Ba nipa no wo ho. Ono na akoto na topa. Awo ne ba. Enti na wo na wo beje phone no ba no so fa ya me ye no wife. Ma me o ye no wife. So the wawade wa waya de ya shoka wa wote ho na so hu so obi ba ya sa na wo ba one na wo ma se wo no wage na bra wa nti wa wo ma kra no wo betimi apne se ye nye wo ma akwa for 2 years wo pese wo te wo ma nya nto bo se Ghana mrem 7 years me ba na no kra nya yi bia nti me da mama eye nti ase if oba ne fele se opese wo beje nkura na anka boni bia ni so betimi abeje o makọ but no de ma we wo bo wo me se bia opese o to wo no kra ya kasa me kan say yo me ka say mre bi dru na opese o to wo mo a kasa nye si se nkwa for 2 years nyansa be ya na omo nim a wo bete wo makọ se mienu ne kra yare a ba ko yare a fa ba ko bre na de oyo ne so be he na ma ne ho to na ne ho to na wasa ba be fa na de ade na mo yesa ade na de bia mo de amamre ni pe ko mama amamre kra wo kana mama eno kra no waya no ho ade mimi nim se wo ye no ho ade a na wo timi be fa nkra wo be fa na te se ye no ho ade enti wo timi be fa no be ye no ho ade na be fa se na wo be fa ma no wo be fa mo me mama nye sa mo de amamre no chechire yesa me mama nye sa se mo ne ma wo wie na mo jai wo ma you feel so responsibilities no ma ne nkwa ade no ma jai mo de na mo da wo mo so mo check his can pepe ya na me ka ye be so be na wo ne nkra na teme ho no mimi de mimi family kan hwe wo na wo de wo ba wasese wo de pepe me nso me ka sa ne man kete wo jira so kototo a enye se be to na mama 2 years oda so diapers boy say diapers boy say nti se wo sika na ade ba na wo se mema ni ndi o na wo ba to diaper ka ho na to eyi face ni eyi sa wo yiri so again na wo de ba say bia ene enkra ni ho no se wo bo girl na ko ma 20 cedis ya enkra na ba no wo be bo 30 cedis enti sa o de ba na ana ya mo ma na ya kra se ya na mo ba twempna na ya wo na se mo aja bi mu wi na ma sa ko tan ba bi se mo mpe single mother okay me that say happy birthday enkomo madam Kezia Chere Asante headmistress Kezia Chere Asante Pechi number 2 Presby B. Me pacho Beluchi photo so mama na menko enko fa course na God bless you for your good job you are doing. Okay, obi message or the abano Madam Kezia or your headmistress headmistress Kezia Chere Asante Pechi number 2 Presby B ewo ena ye mame ewo na obua ama bibia etumi akoso kama Madam Kezia onyame onhira na onye wo kese oma nkwatentia ahodi wom na ne guy name no ye akatatre di another member da and headmistress edi the birthday ti ye belated happy birthday na akatatre and Madam Kezia belated happy birthday onyame onhira Oba nkwatenti ahodi wo mu won ma wonyansa ani nimde ema no embro so sebeya ubetumi ede atete wo mana egu wo nase no enyina onyame onhira na onye okese happy belated birthday we every achechefo ni nyina ne titru Frida Ejewa my sister e ho no chade nti o nyina say happy birthday enko emfa emma afa yankwa ahoma so na yenkodi enkomo yetie phone so emre mu kakra 03224 980 35 03224 980 35 and 0243 114497 0243 114497 na matade ye hyemi se eye wo fa na wo de aseda ama
Josie fashion Josie ɛna apempam ne kama ɛde ama me Josie ɛwɔ Kumase bɔm so ɔne meet me the sports no ɛna ɛdi ɛnhwɛ ne mu sɛ wo patade ɛhyɛ mi bia bɔmɔde ya sɛ wo bɛfrɛ Josie sɛ wo abrokyire wo sape no baabi a wo bia wo wedding engagement dinner we adoring ɛyie na wo kɔ mesrɛ wo atade wo ma Josie ɛmpempam ɛma wo meba na me de number na ma within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa free. The family, Nana Berman, Kasa free, Tunasi and Aspi. Nana, yet you. And I suppose we program in TV. The family, the Kasa back one sign of a Kamelaka. Then I saw Fidiana. That's a tape program here. But I do it, Emma, hello FM, hello, I said, Roma. And she said, Ebia Akoma FM, say, Yabo FM, ye liner no, and unti Wuka Akoma FM, Umefa Obi liner, now Umfa Emma Mesha ye dienim. So what you are saying, TBI, oh, yeah, Mobom liner no, Akoma FM, sanity. Now also we yes what nya dey because so promote obi station e wa yen so ye de so within the baby akasa. Hello. Yeah, hello. Yeah, good afternoon. Hello. About yeah, chewa ni enko ma me. O tie ne ho. Within the baby akasa. So mo share ahumana emame within the baby akasa free. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon. Good afternoon, Saturday. Tiewo Mohammed. But one make us away. And say about some of the same magana for church here. Say that I consider from that we are. Consider for my order mamle. So mamla, I'm going to mamle. So to tell you so mamla, o come put in a person, and what can you so? It is so like can you go right in one year? I can do my media. You would get a idea, obviously an idea. A super factor, my I can know back, I can know a penalty. A super factor can you so? So I tell you, I can do so. We are going to the same thing, sir. Oh, that is simple, give us a since the government of Geneva. And before the moment of Pendia, what is it, sir? I was going to talk you. No, the support the back, no, what do you mean? No, Panama. When you do the lesson for this, I want to stop. What do you baby? That's Papa. Medas Mohammed 0322498035 within the baby akasa free. That's what I'm Kasama, so far anyway. Yes, Papa no dia wo any dia. We nya train from Ankarani di ni. Maybe I know say. And then I know man every shako da no no abetino say. We just can be obani just can be. We say obani so no dia bi. We share man na man. So man yo nyame insha won so within the baby akasa free. Oh baba amasaman. Oh me adome ho ye pa be me na yenko. Hey, jalo directly to my team. What is okay? And Obano ka joon na pano gulo sa kakano mo ba ko pia. You are for the go to from nobody right. I mean insha papa me that's within the baby akasa free. Hello, Marco. Yes. Captain you. The boy clear the time. Marco. When he said the same Akoma so we are about now and 1 year. Marco was at the chair. We are and quarantine out here. So this over here. This over and 1 year with beer and then the 5 year and quarantine out here. But we are we only want the only beer. Maybe I walk say, but I'm going to say, oh, fine, that's it. And now we go on quite about a canoe about a car, and the meat knuckle to but it's here. When I want the pan up of Quarter, yes, I'm out. Obana Bush of a mouth. Marco, I mean, in sharp papa, me that say, or muti, within the baby akasa. Within the baby akasa free. Mami, I
sister, Mama, no, my dress on you, for Mama, and you, Marty. We are all young, but what happened was only one family. This is custom we are working. Maybe the time our friends. All the new school, but that's when I was to say. Maybe the 1 month and fun was then. Medase pine. Tife Josie, I was 0243 433 465. 0243 433 465. Nema Josie, paper money, menama. She's and so about one ma rigi bia wupebia, ope baby ama obesia juma she's a rigi ashami or no and a de amame and de asha. She's a Kumasi Sports Stadium on Unity Oil and a edition. My friend was 0249 155 776 0249 155 776. Evangelist say audit da obia say muamu echichiri ni benche ye obia ye nano ye beja no na otumi eye ne ho kani ho ade no wose woda obia say ahode amohwere ye sika amohwere ye bibia amohwere ye bia no onyankrompon enhye manemu enti onyame onhyiram we efi Mr and Mrs Mensa eho aha ne yedemo AC sports up next.